ene awurade. Yesan so ba be hunu se asori ho no ene wo se ye boa yen ho. The church functions as a community where believers find support. E wo se ye boa yen ho. Nti yesua ya ba be hunu se when Peter was arrested and imprisoned, a Christopher no as original on nine so and omo ka kire omo say until say ye be hunu say ye jai ye nua Peter afiase no ye be gina ye nan so abompa ye kopem bra saa de no ebetumi abam enti ye hu say e ba be ye nhwesode kese e de da ho. It became a great legacy and a encouragement and fellowship. Ni eba be hu ye no afei ye sign so ebe hu say sorry no ye kire members no emo mu hu no and what say ye glorify sin and what say so bone so adentia because ye ba be hu say in the book of 2 Timothy chapter 3 verse 16, Bible say all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Onyamin semwa ya na yeka nyina no. Eya na efiri wonu Nyankopon na nkasa nchen na eba. Na eba ede mfaso de breyen. Ede breyen entretre wabra ye fom kwan bia ye nam so. Awurade de beka yanim. Enti anapai na watwi asem a Onyankopon nam yen so de baaye. A watwe asori na dwene de asi. Botaye kase enti a wode asori ne baaye no so no. Enye sebi eniamo ho nsem. Na emom ewo botaye bi. Botaye ne se yebehunu ya sede ne aye. Na esu nhira no Awurade Nyankopon e de abreye enti yebehu se saa na tie de a ene enwo se yesoso enkrofo a omo afa kwambone eso e de nya omo ho e wason de mo ho yeba behu se saa na tie de a se ye bebo afori enwo se yakofo obi ma ne be chairperson. We are not giving a good signal to the members. Amongst us, we should be able to select someone to become the chairperson for the occasion. Eyan chere udi show mumu say they can also become. But say ye beba for any akokofa abontin so ni de ba, that is not a good teachings. Yen ayemu e wo se ye fa bi na ye de ne titire ni e de madwumadie no. Yebehu say asori dem ho no is a sanctuary. Ye ka se ba bi a sanctuary a na che se ehɔ no eye ahotewbea. Enu nti nioma ahodo a eya na ebre tumi a ɛwɔ hɔ no ase no. Ɛwɔ se kyerɛkyerɛ members no na ɔtwe wɔn ho adi firi ho. Eno na ye ka ne moral and ethical guidance. And then with me, asem ni bi na ayam ahyew. Adan ya yeso oba painful. A woni ni kunu na nyem no. Oba painful no tumi come abaya mafoforo san ne koda. Usi yete nsem ni bebre. Na nsem wa ya na yete fo ya sum no. Enye ni nyina na wo se pie ya no. Oba painful wonyem. Ene wasan akwa ne baya mafoforo akoda. Baya mafoforo no akogba gu so. Ye moral conscience na wehe. Ye moral conscience no ye bisa se wehe. Oba bere wa obekọ yesi woni bema 25 years na omotwe mpena. Oba bere wa o. Oba bere wa oni bema abamu 25 years. En oba bere wa obi wo 40, obi wo 50, obi wo 60, oni 25 years. Aden yon so opemujamo no omnom betimi atwi no oba bere wa. Ye mo sense no we he. But it is the responsibility of the church. So obetre nya ye kan nyina
ɛyɛ asɔre no asɛdeɛ. ɛyɛ asɔre no asɛdeɛ. So studying the Bible regularly, seeking counsel from the church leaders, and applying biblical principles in daily life can help you. Ɔdɔfoɔ, ɛno nti ɛhɔ no moma yɛnkyerɛkyerɛ mu. Ɛyɛ ne yɛawerɛho sɛ ɛnnɛ ɛnora yɛnka se yɛbom na yɛka sɛ yɛse mmaamuwaa ne mmabaawa a ɛwɔ Ghana ha, youth no, mmabunu no ɔmo yɛ daakye na afei deɛ ɔmo atu agu tobacco ɛna hyehya. Adeɛ anka wobɛnom a wɔsɛ nka wode sie no, wei deɛ daabi o, mmabaawa yi ɛne mmeranteɛ yi ɔnom no wasan atwe mobile phone de asi ne so na ɔtwa de akɔto internet no so sɛ ewiase nyinaa nhwɛ akwasampa bra a wɔrebɔ. Yɛnni aniwuo Kristofo aba na nsan yi a yɛn nyinaa yɛka ho bi a meamte yɛka ho bi yɛabɔ aniwu asɛnnuam. Adeɛ ɛfrɛ no sɛ wei deɛ yɛniwu sɛ menyɛ ɛnɛ yɛn nyinaa yɛatoto yɛn ani awe ɛne yɛabɔ aniwu asɛnnuam ɛne yɛyɛ nneɛma a ɛnsɛm fata. Ɛyɛ asɔre no asɛdeɛ so wɔbɛkyerɛkyerɛ saa adeɛ no. Ɛnɛ mmaa yi bebree wɔn mo dress yɛn a na wɔn de pie abɔnten ɔbaa besie o opie abɔnten wɔn hyɛ pieto na wɔn ɛtɔn pieto ne ka sɛ wɔn market ne egu adan yɛn wɔn sɛ mmaa na aba na nsɛn ne mpɛ pieto hyɛ ɛka sɛn kyɛ sɛ ready to fight ɛna wɔn de nam system nim. Wobɛhyia maame panin a wonim sɛ maame panin deɛ nka wɔbɛkata ne ho asie no na maame panin no ɔno nso atwa ne ti na wahyɛ yomo na watoto n'ano watwi makeups yi na afei wasan so ahyɛ legis na akɔhwɛ toɔ ne ɛsrɛ ne nan a egu legis mu ɔbaa bere wow ɛyɛ a na yɛ awerɛho obu hɔ no mu na furu yi sɛ wanyi enti na fu no ayɛ kɛseɛ still la na wasan ahyɛ legis ɛna wɔde atare na fu no so ɛna furu ni bom wodi kan kyia furu no ansa na wahunu nipa koro a wodi akyire. Enso maamefoɔ yi mpanimfoɔ no ɛwɔ sɛ nka wɔn kata wɔn ho sie na yɛ nhwɛsodeɛ de ma nkyirima no wɔn nyinaa baniwu asɛnnuam ɛna wɔn nyinaa tu agum musuo mu ɔno kɔfrɛ ne maame dwuma ɔde bɛdiw no adan yɛ wɔtwa ne ti ɔno nso yɛ girl young girl ɛdeɛ na wogye madam. Yɛn sense of morality no akɔ hefa ethical things no e was yedi adwuma no we are asking this morning akwahefa where has it gone to anopa mi bizao morals and ethical sense no ekwahe if you have it, if it is so strong and active ube pia frifia wudi ka bisa on say atade a hyemi nteye. Oh, me ba chaw emofra mu ofie mami papa mo hwe matade mami atade na me di pie okay ni abeka kyerɛ so oh mami umfie no de atade we na ni eden dodo nti hyɛde ne umfie ne yɛpɛ ubisa odi atade bi hyɛ wo ho na upia ubisa sɛ me pa chaw mo hwe matade mami ɛyɛ okay sɛ nya okay a ɛyɛ fie hɔ ɛne yɛbɛ correct na nsa na ade apie. And only a friend moral sense of reasoning. Yeah, Juma. I was so catcher on Sabaya menu. Send me Pia Bontino or Barbie what I dear semi, Sabi, Nami Pio to San Biabium. Mentoma, Nebia Bium, Nenny Penny Nair or Barbie or Cotuan in Toman in Eguho, a dear Benny, it is the responsibility of the church to teach all these things. The moral and ethical guidance responsibility lies in the bosom of the church. And when we are talking about the church, we are talking about the leaders of the church. Sorry, penny for now. We are a medical penny no kwako jino be a nim. Aqua church and a crown on one casacora, Okuntu nimu and in Toman Nego. On one casa medical penny no. Or some parfum, where they call it woo. And only point number 4, and then point number 5, and then they can't have a canning in our boomy about it of any idea, sinners sports of 4 no. So, yeah, point number 5.
asɔre na sɛdeɛ kɛseɛ ɛne sɛ ɔbɛma nkyerɛkyerɛ afa kandie ɛne akyitayeɛ ɛho. Leadership and discipleship training. Leadership and discipleship training. Ɛwɔ sɛ ɛkɔ so. Enti saa adeɛ wei nkoa de wotan ɔkwadu a no ani mirika. Pentecostfoɔ yɛ adeɛ wɔ saa adeɛ no ho paa. Sɛ yɛse de bia ɔsɔfoɔ pɛ no okura microphone mu a wɔpirichi. Dabi. CACfoɔ yɛ ade wɔ saa adeɛ no ho. Ɛno nko adeɛ. Me CACfoɔ no ɔmo nim dan si. Ɛne ɔmo school dan mu ɛnɛ 21st century ɔmo agye sika agye CAC ɛda so yɛ asɔre ɛwɔ ayi school dan mu. Ɛnyɛ niwusɛm. Ɛyɛ niwusɛm. O pasɔre agye sika baako pa Ghana ha CAC. Ɔmo gye sika nkasa ɛnso so ɔmo nsisi dan papa biara ɛnyɛ mu asɔre. Yɛ sisi dan no ɛdan no bi wɔ kohu kra na nyamesom na tie firi wani ase. Sɛ ne ntini magya amapem baabi atana no sɛ me maka kyerɛ wɔ mo me ba sɔre no na me hwɛ na wonyɛ serious am de wobɛgya hɔ. Me do beja happen baby afa. You have to be very serious. Ebria yedrumu no ya sorry, you have to be very radical. You have to move with the changes. Now the 21st century, da so kwa so den, da so kwa so wo ayi, a friend is saying school them. Boys and them youth no they won't come. Adjust to the system. Momo the other topic for another day. So the church is responsible for developing leaders and disciples who can carry on the work of Christ. It is the responsibility of the church to develop leaders and disciples for the church. Enti asɔre no ɛna na me ebo CS ni Pentecost aba so ɔmo yɛ ade wɔ saa ade no ho sɛ yɛ tete nkrɔfoɔ ɔmo yɛ ade wɔ saa ade no ho ɛno nko ade. Na emo minima sorry bia de bia osofo pe ne gina ho a wo prichie anopo osofo awi osofo anwumre osofo wo gye den asore no dia onko ani nyansa wo tiri mu asore dem ho tete nkrofo treni wo na daakye uni ho a asore na toa so asore ya kandini ne mpese obetete nkrofo na daakye oni ho a asore na toa so no saa osofo no eye business na oye oye CEO edi masa asore no enti so onu ni ho a company na egu enye saa ne wo se ba e asore ni mpanimfo no asede se omo betete nkrofo a daache ebi baba be ya asofo ebi baba be ye deaconess ebi baba be ye deaconesses ebi baba be ye elders ebi mo baba be ye ushers ebi mo baba be adwomtofo kandifo. It is the responsibility of the church to groom people to take over the work of God. How can they do this? It involves mentoring, teaching, and providing opportunities for leadership. And it is what to say. Ye ba be fa deacons, any deaconesses are. Ye ba be fa elders are. Asori ni mu no fa betu omo anim. Fa bra betu omo nyina anim say empanimfo ye pe deacons, ye pe deaconesses, ye pe elders. Me sem nkunan say obi ansi nkete say onu so betumi aye wo a wani je ho fa ni bra he ye wani pani bo no kra no a na ni je ho ba to suro koso ni mu twe no na tire no na e mentorship. We keep telling you here say it is not about how long you live it on this earth, but it is about how many people you have imparted. Enti say we imparting nipa 2 3 na ene omo nyina they are blown soming. That is enough. Enti eto da bia enipa ni bi wono you know very well say akwada we se me fa na me tete no adaache eso beba mfa so de aba. Enti the responsibility of the church, once again reminding us, is that we have to develop people who will take over the church in our absence. A typical example is Paul ni Timothy namono o trainee no. Paul grooming nkrofo bebre. In the absence of Paul no, the people over there didn't feel it that's much, because you say odwen hwenkan said that me niwa
asɔre ɛwɔ sɛ toa so sɛ minni wa ɛno nkyɛ sɛ asɔre no nni hɔ ɛwɔ sɛ asɔre no toa so ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛtete nkurɔfoɔ ɛma ɔmo bɛtake over the church, the work of Christ. Yɛntete wɔ mo ɛmɛmuwa na ɛwɔ asɔndan mu hɔ nom wɔn yɛnyaa wɔn pɛ mfa ma wɔn yɛntwe wɔn mata yɛn ho na yɛntreni wɔn yɛne wɔn nyɛ Bible nkyerɛkyerɛ ɔsɔfoɔ wasɔfoɔ nketewa na ano sɛ yɛ preach saa message no train them ɛmfa ntoa no sɛ wei mo yɛ masɔre mesɔfo nketewa saa keke mesɔfo nketewa o ba ne ekurukura wo bottle ne ekurukura o towel ne ekurukura o Bible ɛno akeke. That is not the only thing you have to do. You have to train them, sit them down, walk them through the rudiment of leadership and discipleship. Let them begin to appreciate it and accept the fact that Ebribi Beba, they are going to take over. Ebribi Beba, they are going to be the leaders. So train people. Emekuo no, mun training girls no. Emekuo no, mun training boys no. Youth no, monko from ho. Eya wire ho. Say sorry bebre aba na nsan. Obekọ no, asori mpanimfo baby mpanimfo ne asori no. Yesi dan na si wo kese kama. Ene yesiem. Ubisa se na children service no we here. Obekọ no na ye mpapa dan bi ene yabo. How shameful can we be? It is so shameful if you don't know. And I am telling you, say oh pe baby obe prioritize ya. It has to be the children's service. And was some more friendly woman no more than papam. Udi mi dientia. Say o man kwada no ko dan papam no mo de sum nyame a. Udi bibi show mutirim. You are inculcating something in them. You are telling them say onyame fie ye baby papa. And inti dachi omo nso so enyi a omo nsi dan papa emfa ma nyame. Na we de nkwada no a ye tete wo mo no. Baby omo eye children's service. Eye apata. Enti ede be na ede hye wo mutirim. Then ede hye nkwada ne tirim. Say ye pe obia prioritize nadia. It has to be the children's service. Why? Because they are the future leaders. They are going to take over the church. Enti ade bia ye de hye o mase ne no. Eno na beka ho. It will become a doctrine. Inti se wokwa asori dem ye bo afori a enyi 1 seed in fan show ba ne nsa enyi 50% in share ne nsa kire ne said ye bo 50 Ghana for de kire ne said ye bo 20 Ghana for de kire no said ye bo 1 million for de fa sa sika ne share ne nsa na wo de kire no. That is leadership, mentorship, discipleship. That is the work. En kire akoda ne said ye to petition this year wo papa wo ho nti wo ba na de ahye. Look at mentorship ade ma abofra no. Enti osuma na petition nyina one day obetry bia hwe. Ntitiye ne nkyerɛkyerɛ bɛn na ode ma no. Enti samedi asɛm ne de ba wie ye na awotwe nyina no. In summary, the church plays a critical role training its members in various of their spiritual and communal lives, focusing on spiritual growth, ministry equipping, community building, moral guidance, and leadership training. The church fulfills its mission of nurturing committed Christians. And I will continue to encourage us to commit to actively participate in the church life, allowing it to train and equip us for the God's work. The year came no asɛm na wie ye no say ye betumi ye nyina betumi aba benya onyame ne som no ho nimde na ye ya ye ne ye. Onyankopɔn nti na nim nkyerɛ wo. Ghana nyankopɔn nti na nim nkyerɛ wo. Yenim sɛ asɛm ɛba enne ene na awotwe no. Awurade wo botaye nti a ɔde saa asɛm no ɛbaaye. Yenim sɛ onyankopɔn botaye no ɛbɛbam. Yenim sɛ die nti a onyankopɔn de saa asɛm wei ɛde baaye sɛ yɛnhwɛ na yɛnka ne this week no. I firmly believe sɛ
It has come through the inspiration of God and is for profit, for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. We are believing and trusting God for yet another powerful message next week. So the young kwache asemi mu yemfa nyefentu anamo na ewurade obi shirayen. Jo apo mokode Oboba ofuri amanfo. Joshua Kwabena ejenim. Oboba ofuri amanfo. Joshua Kwabena ejenim. Oboba ofuri amanfo. Jale we too much. El Centro Campista. Se bibia bokode. Numero 1 Dorantena. Yes. Eno na wo cheche bi say den no. Obi a odem finfini na ocheche. E ma so obi a so. Even El Centro Campista. We say what finfini na boso. Uchebo obi a nya ne de. I see. We method na original finfini. Uchemapa passes the mass strikers no. We di be bow side no side. We di be call different in chain. Oh. That's when our engine. When our engines are not part there. Sorry, crew now our engine. Yeah, asidai nya media. Yes. El Centro Campista. Asidai nya media. Eti era 19. Aka few days. Na ye nyina ye ko batabi. Enti wo ye team. Na wababe man ho ba e wo sa wo hwe na wudi so because any braba ye be yi nkrofo bibre na afri nkrobi wo akira anum sei enu a meti so mo peso mo ba anam su mo mbra mo ba mo nya ni intentem pa na adaji ni hosa 3rd August city na town na ehon ye town nti ye ko batabi town enti mum ye nyina nhia the town of attraction yes batabi enya senketwa wo enya senketwa wo enti de ebe ne se ye di kan ko ben ye ho ewo osagefo amoatia ofori panyin na himfie nyankopon ya adoma wo kena unso osagefo oba betena akonwa so no mfinhia aduonu num nie 25 years into Promotional Ahenkan FM ye tutu ye mfidie no e de akọ chebi na fitia no pa no kosi anwumre ye koso ho nyina da so ha ye dem sa so ati ase ye dem sa ni nyina ye warm up ye warm up e de ma ye kokun wusie kakrawa sa me tietie mu no bata before e hye oche hene ase me tietie mu no okay enti ye kwakọ bin yen ho ahemfie kese ho aba na fe ye de aba ahemfie ketewa mu e wo bata bi na be sepe ye ho enya senketwa ya be wo so ye ho enya senketwa enti yakopọ ya adoma wo kena efitia no pa na akosi anwumre de be koso wo chebi ni nyina da kasa fidie so edaha enti yesre ya no mati ha ya no mati ha ya no fitia no pa na o muni baby akura ti ha ya no beti fitia no pa no na awia anwumre ye gina mu ho tu ko bin ho ba ehemfa na fa cutting razor game na amanfo nhwe wani eno no ye ahenkan fo na eche yen ho abo na ye ko bin yen ho na na hemfie osagefo amoati ofuri panyini ye ko bin yen ho na hemfie ni ye ba se mimi ma hemfie na me ko no ofuri pani ma hemfie na me ko so nti ye ko na nana mo de niema kototo niema so nti ye ba ye beba na mimu ayedu nti ene wo bia obefo manim no asem ato no mimu ayedu ne honhomu has ways me bacho mini has mini ma de kode kure friend sa eno no ye den na waka mo obi ati has no mo ye den za waka mo obi ati o has for mo ye den o me boku o mo Ghana kese enyi the oldest existing okay oldest club ache o Ghana ha na ya Heart of Folk me nya na waka nka me ntie krada Heart of Folk no me ntie da nya na waka ne sisi nka me ntie da okay kamentie so na so ntie da but omo ati da de omo ati but nya na aka nka me ntie krada nti omo ese de message say akukọ amọ mprensa kura na ma power house minyi wo mo mae
Na ne atia de se yesi obia ko ba bia na sum bedwo no aha no wan hwe ya wo kwa ombeku ombe ha se ho no ombe te wo kuma to fom awie gire nti wo hunu ne saa minyawo a meyo wo se madame ho so so ho nti ye hunu se ye di agro ye koso ade akoma no ema wo mo a ombeku yen tentem nti sisi ade me se wako break awu sisi ade omo start say omo joani omo nyama dia ai team we na say mani ji omo ho ba kotokuru takwafo no you see a sports stadium kama dia ma wo no ai media ma sport media ma omo na say mani ji omo ho ba ade ntia omo ani abre but omo ne is it omo a green for no so here Samates I was say you encourage you on. Yeah. Say Papa Cheyi, Dr. Cheyi, Dr. Kwame Cheyi. Unse ono so team in there nations. Unse ono so hwe energy omo de buy. Omo to so say. Nations some motor so say me say 9. Eti so wo de wahwa 5. Wo de hwe trend no. Samates for motor so say. Samates na G League no. Thank you. Koko he investment omo aye wo omo ho. Yes. Afi bra media ma wo hwan omo so to so say. Media man so omo media man dey afraid dey anko yan fa mo. But at least omo bo omo ho modern. Omo bo omo modern. No more double way and as a single place. No more that to say be a 4 6 8 I think say omo ba single. Single omo ba single. Media ma ba single. No omo bread but I think say you be we season omo ba single. I think say last season omo je. Last season omo je. Thank you. Omo no mo je. Eti we can't train say football ni here investment. Proper one. So eti so omo ye ne say beboa. Nti ase mani je omo ho bank krakra omo ne Samates for no and a nation for media ma to so 8 about 8 many je omo ho ba. Nti omo nyiro omo ho. Nti single for the winner omo ya de. But kotoko po omo ho. Omo kotoko da sen. Kotoko be da 6. Oh okay. Omo nso ayade. Omo nso ayade. Omo nyiro omo. Nko for ndio omo to so 14th. Ehefo. Enye ha asifui. Omo to so 14. Omo ne ka keto bi I think omo call relegation. Say we Lagos City free on ma. Nanka omo kokra. We Lagos City free on ma come ni Great Olympics. I was say yesunya de ma wo omo. And in coming back no omo hwe vim. This almost be sake 17 players. Semunyo anum kotua na ibi. Has for kotoko 5 na betina anum ka se dia kotoko 5 has de de na te but e dey kura yin so omo so mbe bi. And panty neighbor na say omo be sake almost be 17 players. Okay. E dey free team no na omo ahwe ni. Dan na omo sun say omo anum kotua omo ko eye Congo na makofa player ba na makosu dan na makofa quality na omo de na ba. Omo sign qualities Emmanuel Ntwimu ni ade omo nyina ball no omo nimbo but say mpanifo e die omo te ono misa omo nye bibia well me to me nkasa mfa ma wo but me I don't subscribe to see Nkofo Obi mfa mra sa talent for Ghana how say Ghana for na bia sem ha ne e kan o say talent for Ghana how but talent omo talent omo Nkofo Obi omo ye radio but enye obi na betima be adwuma wa. Oh yes. So what nya me but eya na ni nyina nso gina ona ne so. Yes. Odi an kind decided said no, I'll do this scouting. And because of so ono nso wo mu nti no owo any for sadie no. Yes. And ye nyina be di adanse e. Say obi o ye adwuma wa henkan ha. E top notch. Yes. Other stations ne be fom yen said ye esichiri ato atatie mu no. Omo be fom yen obia ba system ni mu an target ye ha se me kwotwe wo mo adentia ma no dey too much enti ayi obi adwuma ofato no so obeye yeah and am na aduru sa yeah so eno boss to had to folk there how would you kind of new they are picking good presenters good journalists no more to the moment if so you would say we a top club to say how to focus you have to recruit top and quality players omo ba omo betimi aboa
na standard na was setting because this season I ba be sha see yentimi for this out to folk besan so abeda 14th cause now ye boss amates abaso ye bo medium amabaso ye bo nations abaso yes ye bo nations abaso but obano eye infrastructure say club eye modern day club e Ghana hanom dia no doubt it's bobo ko efe na kra so folk commercial center omasi omo training efense we kita omo ene nyomo secretariat omo bugu yo masanso sifufro ene nyomo mdi gu akwan mu you see say a modern day club but ade ba ko aka omo no for now no good and I mean modern day players what's the obi send me messages here say how to folk to offload 12 players ahead of 2024-2025 season. Yes. 12 players no more offload you omo. Ade omo ba be contraband goods na. Yes, coach ni feel say one say this coach onyo no hon masa players ne baye. One say players no hon obi project e no de baye. But say oba beto say general manager for fraba aham say maybe I transfer general manager na han echo baby. Ebi general manager na han na year recruitment for Ahenkan FM. Of recent morning show ne pese ye from Abia 6 to 10. Me feel say oboba e that strength no betimi aye from 6 to 10. So I'm call for oboba amfa number. But new one ne buy no. Was it that be morning show ne pese call Abia 6 to 12. Anything me here obi obetimi aye adwan that lengthy time. Ana me pese me fo obi kan oboba no oboba ye kodu sa ne 10 na. No obi so abeto aso to 12 no. So obi ane the mentality ene obi ane coach bia ene the system of person obo. So ono aba no or the players now more honum obeto wom e de omo ye adwuma. That is why omo kondi 14th no. So he feels if me add up one or two bi woma say nyomu ina no moko. So one or two bi wonu a omo betimi aboa me coming season no. So I have to add up. Positions bi woma say 12 players we no. Misusu se beboro sakra. Beboro ho. Does it mean say you am a D outright from? Yes. Team no en home service bill. Oh. Team no en home service. I almost so dey almost so far no. Yes. One year dey timi you edi. Sometimes it's up to the club. Say club no say okay now me mpe kwabne janim bill. So sadia now on the contractor on me won e bi kran ba na wiye at the end of this season. Me sign the bill. So betimi akọ. Okay, ebi aye pe no, but ye no e contract. Ye pe say terminate. Say terminate a this amount ni betua the amount ansa na wako. Okay, ebi a wo performance a living up to expectation. But ye wo gidie say quality say wo mu ene how a wo ball no. Say the amount 2-3 years bi a obetimi abaye top notch. So ye dey wo ma another radio station kwana koye adwuma honom na ko build that momentum na san fabra. O de ba e betu san so ayo. So e wo kwan bebre so a clubs no fa so. All right, Joe mami ma kwan e bre ne ko na fe fa de aka to aso. E fa ma yen ye be san ba ne de aka nyina de aba be ka ho ade. Okay. Ano pay adesiman ba Ghana mamba ye ma munyina koaba sunku bio asan da ba Ahenkan 93.3 FM. So ya tena se agudie mu nsem enenei yedi Asia midin Joshua kwabana ejenim Yosef Ejiri ene obetene nka Raymond Asheterad produce show no sanso na Benito Mauli enso ebetena machine echi epepia voices ahodo a yedi ba nyina enso edi ejaw ene anope asda kese enkonfama Afrakoma Community Hospital omo bra na ene ebepie mu awa hospital wono ma ye doctors atitu ye ye nurses a omunim adwuma no ye midwives adwuma no omunim ye pa ombehwe ma onyare wanyina enso akọ obepiem Afrakoma Community Hospital ye OPD lab theater labor ward children's ward nyina no ebi ewo eye Afrakoma Community Hospital ye wo Amasaman Ga West municipality nimu ehonum ene ye wo obepiem ya kache ye 24/7 ye mpon na se etwena etetiwa ye se bre na fe your doctor onim atwu yi a oboyu twu no ede amawa ohobia ensan embechire bio 0597 005 963 0597 005 963 na one eye Afrakoma Community Hospital enso edi enkomo na bibiala kokama edi amao
ODI Electronics aba ye dwuma ko a ye hye Odi Media Networks ase de chene se upe television inches biabi upe AC upe fridge upe washing machine rice cooker blender ceiling fan electric iron anase neno eye TV wall mounter kopiemu ewo eye ODI Electronics na fe yemboa asem dane se uba no nkita scan nyina ukita scan half yesi bre for scan bra ye beja to na fe do TV no ya do AC no ya do fridge no washing machine ye be ma na fe do akofie na afi o de 3 months enso atua nyaka wachire no wo hwe chi akwan e wachim dan hanoma yene eye MTT Ghana Police Service no na ebo enhwanim upenchiremu bia 053 9500514 053 9500514 na oni ODI Electronics enso edi enkomo na bibia akoye edi ama Festus Enterprise Sebra ejuma kobi na ubie anase ankonkran uofie upe multi TV ayusu upe DSTV ayusu Star Times Canal Plus HD Plus anase combo kra na upe ayusu a kopiem ewaye Festus Enterprise na ye ma bi na to na bibia enkoye mfama obepiem achim da hanu nya kachepa na oba nya satellite na fe terrestrial decoders eni down ma ebesan abodwuma mretenten edi ama TV ebi ho Hisense Asano LG Samsung ni no ebi air Festus Enterprise TV one mount decoder stands remote controller TV there decoder there wo de na ayira be PM of Festus Enterprise na fiye ma binato afi AC edibi aba AC no type biabi any hospital biabi obodo bi ato our Festus Enterprise ebia wo AC no akoto baby enei o ne ba fixing one fixing ye eba embo satellite no eyi a enyi yesi bread wo de sa ha no ba be sese sa fort no ed amawa onsan enhia ne bio yani o twumasi sport no na ebo nhwenim isanso no shuffling station no ebo nhwenim achimodansem na make from Mr Festus now in ending komo e was 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edinko we onwa komo so ase ne da gudie mu nsem ehia ene anope enano pension samna se hyase enso emfemfri chas osai SB aso odani ewremu ewo amresting eye dwumadie ni mu ana se president Africa ni na ono ena da no ewremu o wiase amansan anase wiase afana ni na ehon so no ono vice president enema amresting no na enche ne dwumadie kase etukoso enso ewo Ghana se odani ewremu a African Games no ukopie mu ana se amresting for eyade papa emeso ombo humodin ye epeja Ghana dino enso edikoso na no de no koma kedeja o se emra so se government no etwere ni edehwe omo na afi omobo mo support o mi se modern no enso ekwanim yi pa o mine project ss oye nss arm wrestling winning 41 medals the next Africa Games is coming kwan ben na ye befa so I ensure say ye nya kura de ye benya be 20 medals and me who be samia 20 medals next Africa Games are guaranteed ebi kura na 20 gold se nyame ya adom na me koso eye titinani ana kwankyerefo for Africa we will ensure say en certain time ebe part of Africa Games na ye ko kuno a asoman Ghana arm wrestling ebeti ye nimtimedie the fact say Africa Games the whole of Africa and the world ye be kan for the first time amanfo hu ye no me mani aso we enkomana so apare for the chance so SB e de aja ene anopai yempiemo ewo Andrea Rami Morgan dede ayunso akache na anoda kopiemo ewo University of Ghana Legon Department of Air Psychology honum na papa no okoye as guest lecturer enso edema university fo a ene omusuade enso ewo Legon no na oni omudi nkomo wie chechom wie no na semtrofo ebopin no misanse na wo dede ayu krampo no o ni se otena Ghana no ebo na ne FC kakra university ukobia na ose dabi ono de o start born early age eno no ama no kwan ma university no ono ankobi na be piem o Ghana hanoma enam bonti no ne family no family kese o Ghana hanoma obia ebodin a na abedi pele ne ma no abedi pele ma no eno ntino o me family e wa ha o si bo mu de ayade a ono obekọ Jordan obekọ ne papa enso ekoye afa brante fan Rahim Ayudi ono kwampo de okodada eno ntino mbobi obobu obibia ma fe bo no wetan fa ntwa pa de fra na se opportunity wodi mo bibia no wede ma no na bibia nso akoye ede masa nipa kro no
guarantee every Ghanaian every time, or you, all of you here today, that we are here, that the team is patriotic. The team wants to win. We're all Ghanaians, and like you said, we are in a phase where you have different people, which you cannot change. So we cannot compare the players that. Because of football, I didn't have the opportunity to go to university because I started so early. But it makes you remember a lot of things. You know, nothing replaces your school days. I was in a French school here in East Legon for so long before I went to France, and that was, you know, great moments. You know, you remember what happened in class. You know, being a bit stubborn sometimes, and you know. But coming back here, I just felt that I feel happy. And that's for me what's important. When you're doing something, I think you need to be happy. You need to feel the cohesion with everyone. We are a big family in Ghana, sports, and how do we deal with it? You know, we can't always say everything in a short time, but bit by bit, if we have time to be going to these things, you know, we are more than open to open up a lot of experiences that we've had to be able to help the ones coming, because in a short time there will be Dede Ayew again, there will be Jordan Ayew again, Ibrahim Ayew already has moved out, so we will move and others are coming. They also go through what we went through, so we have to be able to help them, guide them, so they have the best of ways. It's not because maybe we had it at some point difficult that we have to let them go through that. No, if we can make it smoother, why not? So Ghana neighbor for then found a coffee or tonight France. If you make it smoother, then why not? Inti we are the second son of the living legend Abedi Ayew Pele, Andreo Rami Morgan. Did Ayew name Combo? I don't know. And then in Remo, our chef down Kotokuru as Bobo Kurumna Fame couldn't come over Fiormo and for amount now of Penas a Casamafono, a Kutuku arrest Aseno, a Sokatechi, a free far, or no, and a Casanova couldn't none pay, and as I didn't come out and so at their job. Osinya kupon Edma justify Cassia pa and so to Ghana Remoa. I'm a copy place. I would do away and pattern patterns said about Bobo Kuno and so we are found to our baby. A Fraso Dani a Remoa. Next is here the Omo Epe coach and to Munya coach in the year. Now, for how many dates I want to justify now and so Abba. You better justify now. You know, you why I can't your mother now. You're the official date and time never be a justify in the Unta Kutukuro ya very about why you say, young Crown, maybe a mobile justify the now one forensic player about one, or yes, exceptional, or justify now, your boy in them, so that Chidiano, you're not higher, but an American kind of, and so we coach, now coach, you know, and a man justify and a separate for pay. Now, I do a year to my to see and your father to my one here. They to secure coach now, every year, then I think they're the coach in that graphic. Now, on my exact data, officially justify not the funny players, you know, not the area. And I mean, I don't like a fuck coach you there. Yet the other programs that can also add about the trouble. We achieve down Kotokuru as Boko Casama for Kete free fan come and I'm there down. None other Kusiada no a year Achim or Dan Zango as to Tefne Eso na a Brim Central Football Association one top 4 no and a omde share so honum na games no ombo ye Emma medal suye no and a idea MC of Achim Odan Honorable Joyce Adwa Ejiwa Kodie and so bopin na odin komo kakra ejayen say at the cronti of PM or honum ni say nani Japan ye or boys no ball mo dan edi na talent mo dan edi a nani Japan ye na no de or sha Achim dan fo nyina ball say why MC edema Achim Odan yi ya just or to so dia sporting facility and say no sporting fraternity no ya dia no mo ba ye dem aye no enya nsem kotoa Honorable Joyce Adwa Ejiwa nkomoni Yamano no so mu ye bibi sa na say yen so a awofo no yetimi ba beka omochi ne be show mu kwan na ne omo ye no mutimi ye ni ye no nti na wo mi wa he ala no omo nyina bobo omo ya aje anti enya me nwanwa say yetimi ema omo medals no omo ya aje ade ba afro say bibi a wo ye bia no esa wo ye ni ye because the other best when you should be so to me any year so to me at baby officer of course the time say the a year honorable Alexander so me born a chief enti no me so my papa ye Brim Central MCE me so my first so my be me shemu kena because so sha boys no obehu na we nam ha enti be ye bibi ni aboa youth na no teach na ya show mu Christ
Nti sports ne de me ma ba be hye mu kena pa. Football no na my attention because I've got na my energy kese. And then no flu ho so a bia bi say volleyball no so ye de ani behwe ho. Any tennis because kuna me tennis player. And you know I think say ni na ye behwe na ya boa na ma ye kwala na ya long tennis and table tennis. Table tennis. Intiana honorable saying him say Kofi honorable very interesting to live with. Oh, honorable say but one first one ma also advice echo edema emrantum jom na so ebo game no o say get to atenatena de emfamfa so bia embro get to atenatena enya de beboa enu ntino se football na wa adwen se wo be ye de a e se o ye ne ye na ye ne ye a omo honom awofo no honom se omo ebe sponsor ma na so mbe support no bibia so akoye o so hwa Black Stars players here omu nyom hyase sei eno mu wie se enu ntino se wagya tum se ball no wo be ye de a ye na ye ne ye. Oh, if you are me the Bama Palano, say youth, and say, swear, BBT say, a bus sports, even Nina, a form of exercise. Or the Papa Potna baby, and now say, we shall collaborate near to but someone who shall ye maybe Musea, that chair, they above what because we share the national team. We are a crack, say, and a pick your mom could be until Miss Ressa, say, BB Bassea, almost so form of wisdom, I am superiors and your support. We honorable MC Edma Achim Oda Joyce Adwoa Ejewa Kodie Nkomo ena watino ehwa ene gina na adani ensu ewroma na se Power FC boboko no papa ono na boboko no ene dia no na eku che ohwa toto ne mana fe bia nso akoye ede amomo eya pa fan eya Steven Ofosu Ampofo enkofo bida etafe no eye Akwasimoto enso ne nkoma aka adi ejaye o se challenges dia omo face bi papa ebiso we piemo empatemu abane sikasemo a eho adin ye de momo so metumi enya bia toto ne ma eba na se bia mo pebo anase jese boot na de ede man kwa de se aka se abane sikasemo a eho dim papa njini krofon hwara mo ndom wo mo se de onabo kwase kwahwe abo mo no wa ankra nsem anase sika akra wo mo sem no omo so enhwe endom wo se de be ometumi aye na fe amara ne teams a ewo ye patem hanom ze challenges se pa de ye sika sem ba bia sika ye problem with scam ba bia be ko boss enkwala no bebo training ayi friends obuto enkwala ndi ye training ni nyina ye challenges ha ye pa wo ye born na ye bo ye betimi asa no ane se ene no se de wiase na ye no se de honorable kwasi akwa bebo ayen no se ye sanya aboafo sa wo ma bibi so o msem o betimi abo ayen kwala suye o modadwen no o so mo moden se bibi ni a o so betimi aso yase because nipa ye friends mienu so a emia because de honorable nko an na adwuma no so enti obi nso moa na ye ha se ball yentu pon na ni nyina woda ko enso empeja enti ehia omo bebo ayen obi mo antu hu so omo ayen se de honorable Alessandra kwesi afa ebo ayen yeto esoda na esodani ewremo Sunday enkoma aka edi ejai of su remo away futu sama okọ edama awofo ni nina o se eba ne se awofo no omo eja mo mane mo besi akan a obi ma na otwetwe ne ho se de bia kwa ne butu ase beto bia ma no na otwetwe no ntu otuomofo se omo hwe endomwa na fe bia ensu nkwe ne support bia nkwa ne hia no omo mfa emom ne place de oba yematem a ye obi ye papa ntia awofo no eba mani ekwa nkwa no ebenya Kudus Mohammed nom ene Lami Yamanum zubi ewa hadum se fe bia so akoye ede amom enkrasha me de she players na awofo mi se ha se ball no aya na enkrofo bu awofo na bam setema obia abamu mu awofo no nkoso so pese players no so hu omo Germany hu omo England se omo bobo a also force na oba no so betimi ya ayese de eti me she awofo no nkran se ema obia ampopo no ba because obia nim de Yankopon de ma no ba eba asasi so akura na ho no ma de pie ma no eti awofo no emomoden no mo fa ma obi abu no babam no ba so obobo a o ma no mo because obi nim ba bia ye die ni be flaba eti awofo no nyina anyere omo no mo ma no mo bo na nhira wo o mani ma awofo up next the say the aye ne de ye twan next week because ya bo we na wie eti say ye twan next week ye be start 2024-25 league na yes I share
we penny power da boku afa Power FC wa chimda enso ano Steven Ofosu Ampofo Ampofo eta fa na Kwasi Motu nkomo na me de agya hono San Eco's chairman yempia mo transfer kakra na fe yenkonkofo nkro so wonim se we piem Ghana na transfer window still na ye bie na class awodo na omo esan Asante Kotoko omo former Mefode FN Enoch Morris nanko nam kwanso a okobobo ku FN Accra Hearts of Folk nanso report en second say sa deal no off Abrant FN Enoch Morrison ya dia enewie yu obetu de fi Ghana kopiem o Kenya na va kosan edama Go Mahia FC awe Kenya Premier League ni emu Great Olympics nya ban say omnia sandoloko enso exchange final document of Abrant FN Albert Amo na nya ban say Abrant be medicals enche obesa 3 years contract deal ede ama Asante Kotoko bubuku no na personal terms no agree between Asante Kotoko wamo ene Bofa Katano wamo captain efene Saka Dauda reported by say yadia baby ade na dun die edu the final stage Abrante no so besan 3 years contract deal ede ama Asante Kotoko bubuku no we transfers out kakra eba Yanani enkonkrofo cross rensase e Arsenal so aka report for no eba eni sa branch Fred Johan Bakayo Kosina kan enema PSV end of boku na branch no etiemu efre Arsenal for o so mo penepa dia ise mre na so enya de obetumi asia kan enema PSV phobium eni ti omomra no performance trust ni nkomo no metebi no branch no kopiemu enkosia kan efama Arsenal boboku no Europe nso games na ba na wieye na friends awodo enso ekoso ukopiem Madrid a omo friends mbabo Arsenal La Liga na shase no se na esi etie 31st July Omni AC Milano ebebo na fe 3rd August against Barca bebo ni na fe 6 August omasan atenase abo Chelsea we mo 3 games na se Madrid ebebo afi oma prepare Euro 14th August we UEFA Super Cup omni Atlanta na de ebo ni na fe 18th August La Liga match day 1 omni Real Mallorca enso edi aboni we Madrid games edom animu Barca de ne se na City 30th August omabo Manchester City afi 30th July sorry omabo Manchester City afi 3rd August Madrid 6th August omabo AC Milan na afi omo La Liga no enso ashase 17th August match day 1 against Valencia uko PM La Liga ni mo first El Clasico about 27 October Madrid batinase na one Barca edi aboni Sisi ya reporter to Jonathan Branch FM Pierre Emerick Obama ya ise obuna katem eda film asebo kuru mo so remu Saudi Pro League ni na ko Saudi wa na ese bo kokosi akan ede mo no afia na monya promotion no enso ede abo mo nimo Obo League ni bo ko a ya fen academy Kasiano enso ho ana kokosi akan ede mo 2 years contract and as 35 good years Abranti wa kwasan ede amo mo nyon ko na eko Abranti osina kan ede mo Madrid fen nacho enso ebe join na kosi akan ede amo Manchester City reporter inside can say my first signing Abrante fan Savinho no osina kan edema aye Troyes kopiem Girona last season oboni games awodo na edema aye Girona La Liga Santander animo games oboyi na 11 goals and 10 assists no ye edema aye Girona last season nya eba no say Man City any Abrante awie 21 million pounds plus add-ons o kan nya boma 33.6 million pounds na City after that to Abrante fan Savinho from Troyes boku ni Abrante fan Scott McTominay ezisina academy Manchester United boku na reporter to da and say Man U say Opa Abrante pa besi academy mo dey asikom dey ato no so no 40 million pounds uti ade mu jani mu abesi akan ade amount Manchester United personal terms no dey o ma agree of Abrante fan Manuel Ugarte Abrante sina kindema Paris Saint-Germain or Uruguay ni na na ban say after some san Abrante a idi ye ni euro no dey na Abrante United say o san place ni bi akan wa nti no ya dey Manuel Ugarte ya dey Boboko fan Manchester United any PSG wie 59 million pounds any sika na say be PFV Abrante fan Manuel Ugarte di unimu di mu komono enso eja West Ham for say Abrante fan Ngolo Nkante o mo hwa Abrante ni ball a dia Chelsea ball pan copy won Saudi Pro League ni mu so no ya dia o ya de pan o mo hwe no Euros na Asia no ntina Abrante no o mu hia no on some the 20 million pounds copy o Saudi Pro League ni mu abeso mo sabe ka Abrante fan Ngolo Kante na omni Abrante no enso awie na bibia akoye yedisi na kofi Argentina omo vice president FN Victoria Vonrella
ɛna wakasa ɔsɛ hwɛ ne wiase nyinaa ɛka ne fa Argentina team no ho no omunja na ɔmo ka na ne nnwom na Argentina fo ɛto no ɛyɛ asɛm no kura pa na ɔmo ka no obiara team member sisi Argentina fo nton do support Enzo sɛ Enzo ɔakasa na obiara nim sɛ France fo before na no mu use de bɔ nton kɔtɔ nyom kasa before abrante nso fi Angola nti ɛde bɔ ne bɔ pa ɛna abrante fo ne Enzo aya ewiase nyinaa ɛkasa de tia ni ɔsɛ yɛ no kura na mmom nokura ne ɛdin sɛ ɔbɛka ɛno nti ɔno deɛ sɛ Enzo aka ɔno deɛ ɔkyi hypocrite life biara ɛno nti no ɔno deɛ ɔfoa Enzo so nea France fo mo yɛ no before nkwa na ɔde ɔmo bɔ nti akofo nkɔtɔ ɔmo nnwom a ade na wiase nyinaa ɛkan ɔbo ana na wiase nyinaa gyina hɔ na obi ayɛ din nti blacks are na France fo no mo use nti sɛ ɔmo aka we ɛyɛ Argentina ɔmo ba omia no ɛna ɔde nkɔmɔ no deɛ ɔyɛ ɔba Victoria ɔde mu nkɔmɔ ɛnso ɛde aba ya France for my blacks no be your president o aha mo se fi de France for ai mu na France for but ɛsɛ bɔ na mo de bɔ na duru de na mo kwa na mo ye Papa Abrante Sufi Angola ɔmo yɛ black mo so use blacks nti ɔmo ka ɔmo tu ɔmo nyoma ɔsɛ no na mo fa blacks akoye edu de na mo mrɔfo no akɔtena so na mo di ɔsɛ president mo di money ye fancy na captain in them and I doff my heart for Argentina vice president na wakasa pa ma me ne bold wakasa so sem no crown na waka no captain in the morning na to us me din Joshua Kwabena Jenim Yosef Fajuti nka Raymond Ashetira produce ye sa enso na Benito Mauli etena machine chi epia voice ahodo de ba yina no e di ejao ye di sia awia e drive ne so no obesan ate nka ne so e kena de sena ye di kan ka kire wono ye kopie ma o chebi honom na Ahenkan FM ye di nnoma ne e kwa dwumadi e koso honom no ye fa no all day enso e di amount no nti di sia na ye captain in the morning El Centro Campista numero 1 rantena Oboba ofori amanfo atoa so e di ama. Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. When you hear motivation, you should know it's J Scratch on the beat. Fire, your body be fire, my heart desire. Scammer, where be a macumma.
my Mariam. Oh, your beauty, the glow, I can't resist. Rich in my soul, I know go fit. Feeling me different, I know go forget. How you dey do my body, do me shake it. Your beauty, the glow, I can't resist. Rich in my soul, I know go fit. Feeling me different, I know go forget. How you dey do my body, do me shake it. In my belly, anytime I see you, see your thighs and her body, baby girl, I see you. She mean no delay, she want to the raru raru. Oba se minyawa, so Young faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejini, Kofi Ejiri, Ben Mauli, Yedoma Sibibre, bringing us up to speed. Details I wore Agopramane so. Woman in Yamaya yet was so much. Irony Jumedi Nudin. Offer me a boba Ofuri Amanvo. Osha Brennan to say Simano Edunum or Triple Pepe and a Bapa and no partner so. Yes, Sebre, switching to the brighter side of life. Now, young wish one or two people and they all my would die. So I have to start with this one. Naneji, it's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you, Naneji. Yeah, wa woda. Eradin kan ho no onto nkwam mame. Your body be fire. My heart Afei Neriko. Neriko. Where be my kuma. My Mariam. Maya. Oh. Kaba. Your beauty the glow, I can't resist. Rich in my soul, I know go fit. Feeling me different, I know go forget. How you dey do my body, do me shake it. Your beauty the glow, I can't resist. So a glorious happy birthday going out to you. Tekote Eric. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Tekote Eric. Live long and prosper. And of course, do have a good one. In my belly. And also to you, Jeffrey Amuakon. Bra Jeffrey. Wafa Jeffrey. Girls, Jeffrey. Boys, Jeffrey. It's your birthday today. Happy birthday going out to you. Climbing the 4th floor peacefully. Oh, that is so good and some achievement. And I was today. And also to you, Jemima Kenny. Happy birthday going out to you, Jemima. Birthday number 28. Wow. Linda success. Okay, so let me do the final one. Nafi Yanko Wodachin Tiswe. My Mariam. Maya. Your beauty, the glow, I can't resist. Rich in my soul, I know go fit. Feeling me different, I know go forget. How you dey do my body, do me shake it. Your beauty, the glow. So a glorious happy birthday going out to Apostle Enoch Abra, the founder of Dosa Arena Ministry International. Happy birthday going out to you, Apostle Enoch Abora. Founder Dosa Arena Ministry International. It's your birthday today. Apostle, live long and prosper. And of course, to be 93.3 and beyond. You have a good one. Happy birthday. Baby girl, I see you. Shimmy no delay. And the Apostle Diana yede so na fei yasro nyankopon so wonka obi bia enne na woda. Ewurade nti nanimu nkyere mo. Ewurade nye mommoa. Kakra bi ne ensa kan ye, but I know say we've got thousands of people like ne eyoma woda. Be bia wo bi ewurade nti nanimu nkyere no nkan ho.
Baby, I would do 9 BC on for one show and sa. Dear would do one sabisum, I would have them from mount. I would have them when you was sick. I would have them my walk when you was said that. Or betting any much row. What dim and what corner bed in name. Amen. With that, Young finance on to us way. My Mariam. Oh, your beauty, the glow, I can't resist. Rich in my soul, I know go fit. Feeling me different, I know go forget. How you do my body, do me shake. Your beauty, the glow. Me patch out that in tea, your bra went to a foot in the scene, woman, brass some young family, now for young queen and him. Bro, focus, say, man, do what you can with all you have, wherever you are. I love this. Do what you can with all you have, wherever you are. Baby, who be a yet wo ube to me. Baby, hey, so who a drum are sorry if ye sukumu, baby a krum or mine mu. If I shall yaw famu dear wati, yaw famu dear, dear one who be to me, you one a ye, oh, yan so you kuma ye, and me. Okay, to have one year with that day. Enti dia wo ye bia. Se wo hwe obi ba. Se wo hwe wo awoma. Se wo hwe wo yire. Se wo hwe wo kunu, o maame, o papa, o nuanom. Se wo hwe nkrofo nkra makeke. Nia wo ye bia na pay I entreat you. Se ye dia obetumi. Untumi en ha ho. Me say untumi en ha ho. But dia obetumi na ye. O yan so you akoma mu na ye. Menye nwimi. Obu ha o ye nyina no ase nwimi. Enye ade pa. Wa hwe ye nhire wo mu na ma. Eni nti obetumi ka se ono wa pra so dem sa anso nhunu nyame abasa. Adwemfi kakra e wo ho. Ayese sabio okotre janan no. Wa ye ho ahuhuro ni awo. Asore na ase wo bo asore no. Ase wo nso so awasan e bra asore na se. Ye nhye da nhunu ba bia wugina. Enti anopa dia ye ka kire wo no. Ba bia wuhunu hu ne ya wo ye bia no. Yiwuyam, yiwukumam, ye de obetumi. Ye wo famu de. O dia wo betumi ne ye na fa boa. Ne jade aka no fa ma ewurade. Ono no ketuafo. Untumi en ha ho. En de mekoso aka kire wo. Se untumi a en ha ho. But se wo betumi de a ye wo famu de ne jade aka no fa ma ewurade. Oketuafo eni ewurade. Oda chinti. Anope de bre wo no no. My heart desire. Ye wi ni say no na ye kwakofa da wu bonkrata moboso wo. Enso so e de abre o. Your beauty the glow I can't resist. Enti o call me mra shebeje fia dom kuma no. Opani ono e na eku a wo mo no wo hwe bedweku e hwe. Eye enwumasuan nsem so. Owura notu. E de ba beto edwa se Ghana ban. In fact, Owura Clement Park mu nyina kra ba kekan bi. Say Ministry of Education or the Eka Free Senior High School no or the company CB Kabe say 6 billion Ghana cedis. Ministry ne dia anu ye dia ba omo kire say aban ene companies ni individuals bi aka 6 billion. Seni Owura notu koto e kan ye no o kire say no kre bia enimu sa. A glorious happy 66th birthday going out to a legend, an icon, and a true champion, Adwuma Nelson. And eye Owura Adwuma Nelson now that. So a glorious happy 66th birthday going out to you, legend. A riding count, huh? Na okuma so ade nyina entumi emremu emfa ema. It is an awudi wa woda. He. Unye ni pato o. Unye ni pato akra. Oni we mu na edie. Magala galo. Feeling me different and no go forget how you do my body do me shake. Mariama. Ye gusu a ye bisa sa presidential debate no. Ehun kra hia. Ana ehun hia. Ebinim nsu gusu o mo kire o ma dwen su oh.
saa presidential debate no aye ka ho asem no eboa ema kabima minka bi no etumi edi mu enti saa na tie de wo se yehwe na ekoso ebi mo che so ehu bi ehia saa enti whether ehu hia ne de ebra ne nkrabia na ebekire adwempa atena ase nti yebekọ ne nchen na fei dewubo nkrata moboso no wadaroma yede ni nyina ede amawo Kofi Apombo ko de twina bonyankopon adaroma bia bokọ na so nyame ado me so me ho ye pa so o da ye de oh sure oja de ya dia tia ho so da you one day you obi be say ye nyina na ye tete ha yi say nyame aye na afamu de sa di aka we rade nsem sure na fe se de ya wota aka no empanimfo no so no ye de tumi ahye omo nsa ye nim se omu gina mu di amanyankopon asase so no omo nye ne ebeboa yen omo nye ne ebema ye ho ato yen memo omu nyi omo ani emfa bibia ankɔhye Russian Ukrainian war ene saa nioma no ɛko ne akokora awie yako awie mamu da kora atu enso yen da so te akwankwa ani ase ha no mo de yen nsɛm kanye na ɔmo ɛko ɔmo ntɔkwa nso ɔmo nidi ɔmo didi ɔmo ɛko ɔmo ntɔkwa ɔmo economy enyina so na enya asɛm ne yen kan obi akɔkɔ ne ntɔkwa na wo apɔnkyerɛ ne no akɔ ihuhu ano wo bɔ wo bra yi a se wa uta kan se mi se oman no on bonkum dware ni fana ni fa dware bonkum nti saa bi ni yeye yo nti o ko dware na se o so be dware on na ma na ko fa eja ahwa wo be sha se yi nka yo nti saa na tie ene awurade nya omoboafo no omomo nimdie ohawa na mu e umbetimi die sia no because de ekoso esisi ya no ohwe ohawa na mu na osan hwe ye mpanimfo na ni mo etimi so o ma bre o mu nyina bre o ma bre je no sa nim de na asa ana ni no mu ni bi na se na ana de wo no mu wisu se na do so wa bre o kan wante na do so wa bre ba nti de oba foforo no o se ye bekoto aba nti ye to aba de obeba no ono ba beboa ma saa niam ni nyina to atwa wo ante time MPP for wo mo primaries no okay saa na kan ye nti na ne wonsi for mine wonsi for me say the time nso yi so wa bra no waje mu ono kura waka kire yen o pick to me no foforo no se nso na ya atesem dia se agya wono no wo pe mfie 9 pe ye kura ye TV odi mfie 9 ni wi a obesi fom nanka ba omi atoa so ana anya sana na ko mo keka wana se de ye se afre ni moguo okay na odi dada afunu wo hu mpacho an okay yate ni ye hwe ofoforo na anim kwan John the Baptist say otisi esi Yesu Kristo aba okuru na eja ho Yesu ba ye no osan nyarewa anifrafo hu ade omo maso esi ti asem ene ne ekenka ho we na ono John the Baptist no ono angasa na ba be kan Yesu hu asem kire yen se agenkwa bi ba a ono no de oba beduru a ene ma nyina be yeye afi agenkwa no otisi aba beduru no oye sanse nkire ne no a John the Baptist asan soma na suafo so omo nko nse John the Baptist so so asuafo osoma asuafo no so omo nko bisa krache no so ono no nia no ono John the Baptist ne kan ala foforo ono ne de na ono John the Baptist ne kan ho asem na ye hwe ofoforo anim Yesu Kristo so anu you are the man so asem wo kan che ne se economy ni yeye free SHS ni gina ne nan so ene 24-hour economy so eno so eba wo friend saying lord fair aye tutu mu na so atete enti de mahunu no mo amkodi hu adanse sidi no so awode abam dim so no so ateko enti mo amkodi hu adanse sa agenkwa no na abelande no enti ebi agenkwa no na adugu so oprichie so wo ba okay agenkwa no biduru a okay Ghana economy ni benya ahoden agina so anye ye twen no ye cheno ye because said ye no me kuko yi de say agenkwa no so de oba ne de ye ne anaja ye be kire sa nti Awurade be ye boafo nso ama yakoto abapa amen ama ne oba be boa
ɔman no nea ɛhyɛ ne tirim so me deɛ mekɔ bɔɔ mo aborɔ no onyankopɔn bɛma no alusu pɔtɔ n'anim bɛgu ase paa na wo ɛhyɛ wo tirim so mekɔ akɔboa ɔmanfoɔ no awurade bɛyɛ wo mmoa nti ɔmo mmienu nyinaa ne adwempa wo ne tirim no awurade nto nsupa ngu so ɔmo nyɛ mmienu ɔmo yɛ mmienu ɔmo pere to me ɔmo aka nyinaa obi aboa saa aban deɛ sɛ yɛ mmienu pɛ ɛyɛ MPP ne NDC ne yɛkɔto ɔmo so aba ɔmo aka ɔmo sɛ deɛ ɛne some nkurɔfoɔ yɛn reject ɔmo because sɛ ɔmo sɛ pipa ɔda bia deɛ sɛ ne ɔka ne sɛ nyɛ yie ɛsɛ ɔmo nso sika baa na ɛbɛboa o sɛ ɔmo baa ɔmo ma ne kɔ ɔmo bɛtua sika okay ɔmo bɛtua sika na saa sika na ɔmo tua ɛkɔ he ɛkɔ yi si ne hɔ ɛkɔ yi si ne hɔ a ɔmo percentage bi sɛ wotumi wini aba no by saa percentage na yɛsan de wo sika ma wo back so ati ahyɛ me busa because yɛbɛyɛ election bi a yɛtwa budget ɛsono no koraa I don't know it's not part of sika ɔmo de run elections no ɛno no nka ho ti sɛ sika na nka so ɔmo de yɛ den filing fee ne yɛka ne sɛ ɔmo peke no forms no ɛna meka sɛ yɛsan de bebree nu sika ma wɔn o okay wo sɛ MPs ni nyinaa yɛwɔ percentage bi a sɛ wonya yɛ refund wo sika no na the end refund ne ɛno no ne yɛ de akɔto consolidated fund mu sɛ ɛno nkyɛkyerɛ mu na mepɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ nyina bi hu no saa nti wo wini a yɛde wo sika ma wo wɔn wini a yɛde wo sika no kɔto consolidated fund ne mu na yɛde bɔ ɔman no ho bra nti yɛ saa na tie ɛno nso sɛ yɛ Ghana eti fire nantia the monkrata mo boso mate abusuafoɔ anɔpa ɛyɛ nɔnwɔtwe abɔ apan sima no du miɛnsa yama de hyɛ no mu nyinaa kyibiem asa mamakɔ aba dwumadi a ɔsogu so a wo etie yi ɛyɛ maakye ahenkan 93.3 FM so na the monkrata wo do abɛdwa soɔ ɛna yɛde emu enkyekiremu ba bɛsom wɔ na mmom hyɛ ne so fama me sɛ wei no ɛyɛ didi animu ɛne yɛde ɛba front page no ntinsɛm no bi wɔ hɔ ma sɛdeɛ wɔpɛ sɛ nka wobɛnya mu ɛnkyerɛseɛ no na wammɛn no wonya ne saa wo so wodeɛ ne sɛ tisi dwom na kɔpɛ bi tɔ na atumi ɛnso aboa wie paa deɛ akyi wɔ abɛ Fontaine Towns Facebook live YouTube live sansa deɛ yɛka ne nyinaa no yɛde ho mfonyini ɛnso ɛde to nti wohwɛ mfonyini no ne yɛso yɛde nkyerɛkyerɛmu no ɛde pio so na atumi aboa Daily Post da ɔbɔkrataa no ɛna ɛda m'anim ha yi na ɛsoro wɔnom ɛna watwerɛ de ato wɔnom sɛ December abatoɔ no afempinu ne aduonu nan abatoɔ no owura John Dramani Mahama srem sega tabale bambɔ de hyekonkon na ɛkasa yi ɛna wɔkyerɛ sɛ Gayani bia obekwa akɔto abadeɛ ma Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia no a wɔno yɛ frankatu no de ma MPP amanyuko no ɔnka hunu sɛ abana wato no wasa ato de ama na nadodanko akufo ado so medi Ghana so ne mprensa soɔ nti ɛho asɛm ɛda ha deɛ nti odo John Dramani Mahama ɛka saa no yɛde nim sɛ nanado yɛgya no kwan a fi ya ebegya no kwan nanso owura Mahama sɛ nyɛ saa na tie sɛ Ghana fo sa akɔto abade ma Dr. Bawumia kenken yɛhunu sɛ nanado ne yɛsɛ ɛtoa no so no deɛ ho asɛm ɛno no owie yɛ no ɛna wɔde aba a wɔkyerɛ mu sɛ uboram ɛwɔ ɛyɛ framantam mu a suapɔn baako bi a ɛwɔ hɔ nom pɛ sɛ agya mo sa bɔ nanado nso so aba so ɛhɛn pɛ sɛ ɔmbɔ nanado aba so sisi a yɛka ne sɛ degree ne deɛ wɔgye saa doctorate degree ne deɛ wɔgye saa ti ɔmpɛ sɛ ɔmde deɛ ɛtɔ so nsia de ma no ɛna ɛyɛ NDC adehyema mma a wɔnom wɔ ɛyɛ framantam asɔre sɛ hwan na mbɔbɔ n'aba so nanado sɛ wayɛ dɛ ɔayɛ dɛ adesuafoɔ no anasɛ suapɔ no kyɛm sɛ wɔboa ma ɛyɛ abɔdeɛ mu nyansapɔ ne mu deɛ no ɛgyina brane ɛna framantam mu NDC foɔ no kyɛm sɛ dabra mu nim ne ɛmɔ keka hwan obi a wɔsɛ ngu masua no mu hunu yɛ mamomɔ obi aba so nti ɛno nso ho nsɛm ɛda ha ɛnya asɛm ketewa owie yɛ no ɛna wedeɛ banner caption no
kratafa to so nsiane enso na kyerɛ nsɛm na dɔɔso paa wɔkyerɛ sɛ fintech solutions wɔmo ade aba a mo kyerɛ mu sɛ afimpinu ɛne ɛyɛ aduonunan abatoɔ no owura John Dramani Mahama wɔne NDC amanyɔkuo no ɔmo gyina brane a ɛnyɛ nwanwa so ɔmo na betimi adi nkunim ɛnyɛ nwanwa koraa so owura John Dramani Mahama bedi nkunim wɔ afimpinu ɛne aduonunan abatoɔ no mu enti ɛno so ho nsɛm ɛno no wɔkyerɛ sɛ Dr. Bawumia wadidi Mahama atem Samum wɔkyerɛ m sɛ Dr. Bawumia sɛbsɛb mpraduaso wadidi owura John Dramani Mahama atem na suapɔn de kyerɛni bi ɛna wɔno so ɛkyerɛ m sɛ ɔn deɛ ne nwanwa paa sɛ Dr. Bawumia betumi abie n'ano sɛ sabio wɔka nsɛm bi a ɛyɛ didi atam nsɛm de akyerɛ owura Mahama wɔsɛ ɔn deɛ ne nwanwa nti baabi kora Dr. Bawumia ko gyina ya wodidi Mahama atam ɛne nsɛm a wɔka yɛ no a saa ɛyɛ university lecture yi so ka ho asɛm no per Daily Post na toy na kenkan mu na enya mu enkyerɛseɛ ma me afia ba ti yɛtoa so Ghanaian publisher da ubokrata no na ɛtoa so yesi SDA ene nkɔfoɔ bi pɛso ɔnom ɛbɔ na atɔhyi abaso ɛho asɛm ɛda ha no sɛ na atɔhyi foni da ha sɛ P2 ɛda hɔ no mtafa yɛnkɔ na pampam hɔ no His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nso ɛna ɛkyerɛ sɛ ɛmabunu ɛwɔ talent ɛmabunu ɛwɔ Ghana ha sɛ wɔnom ɛwɔ talent pa kyɛ sɛ Nyankopɔn ahyɛ da dom mabunu ɛwɔ Ghana ha sɛ akyɛdeɛ soronko nti ɔsrɛ Youth Employment Agency for say woman fa sa talent nya bibi papa na emboanti na Dankwa Akufo-Addo ene CEO na etie ya wonom eka asumunsɛm a kratai atwen bi aba Ghana Publishing so yesi ya bie office wo Asante Mantamu edaha Afro Barometer report no emu nsɛm bebre na de kafa eye oman democracy ho no eyase awosoro papa Afro Barometer report reche se Ghana ha ya democracy ni de oboa ekwam de yense den economy ni yense de democracy de obi agina mpampe enu ntia ho asam eda ha ka bi ma minka bi no de omo se enyi papa ewa ha no page 3 eda ho no mutafa na ye busa se cement ya ho nsam ye buburu jakrata na ebusa cement ya ho nsam ye se ne price no ena bo no kwasoro ayi keti hamondo na sam no ena ye busa honom se asam no wono ma hwesiesia na se ekosan increment no ebeba will cement price fixing address increment ye busa ho asam ewa hanom se kratai edi emu nsam aba page 10 eda honom to person hu cement prices ne ho nsenkaye ya ebubu ba Ghana hanom se ya no akwa akopɛ kratai neja watu emu nchine Adishimama New Weekend Crusading Guide the bokrata ni mu amanebo ena mede esumwei ne krata fe to so miensa eni edu no ana o kyerɛ mu ese sa ambulance ho sensem no yani wie yo da so da hɔ no manya asem ketoa owura Richard Jakpa na asem no baby akwakodu no asrafo so awuram bio omo abedim enti enra kotu kwa setra ana oto ne nsafre ya asrafo no so omo mra no so mecheche do mu nimu na wɔkyese asrafo twetwerefo panyini ekodira da kam na wɔde ne nsam de gu odom a sa owura Richard Jakpa yi na be munie ana wɔkyerese omo eyi ni firi asra adwumani mu na no mu bisa sɛ yɛ dan na opanyini ofiri asra adwumani mu ɛyɛ ɔno ane pɛmu ana ɔsɛ adwuma no anya biem anade na kɔ so wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ asrafo twetwerefo panyini ogina daka mu kasa na wɔkyerɛ mu sɛ owura Jakpa dia man free ɛyɛ asra adwumani mu ni sɛ na dwumadi a wɔbie no ene ɛyɛ amamra no
a ebo asra adwuma no ho no ebo abira enu nti no mo pam no ti ho asem da oboka ta di aba ti to eye new crusading guide na edom sukwai what time say Ghana publishing office so omabie ba ko anka mpuni mantamu a chesenya sankito we ye regional officer edikan kra ho asem eda ha wode oswafo na hwadwadie ani mfidi juma twumadie ne ntotwe eso owura ka eti amonu titi se kubeti wonfo nyi di ato ya ana o kire mu se cement no ne buo no se ye betimi ahwe na aban no atimi ensoso ayen ho ntotwe se yesi ya de je 10 cedi one bag 10 cedi na wase oba odan obi a de je 10 cedi okwa abo a eye 10 cedi enu ya friend say price control no aha na eno sensisi ho asem na hafa na wakosi sei eti ode dododo to do e de aba ha obi a frem one o chem say National Petroleum Authority NPA for one mo boss and was sre ese LPG marketing companies no wamo NJ eye CRM no so entum sa mframaja video na abane de aba no was from so munjintum na ebeboa pa new weekend crusading guide amane board nam enono daily guide da ubakra tano ena mede to so na yesi akuapem benkum division ena wo mun so kira sa MPP ya no munim MPP wo munim wo papa new patriotic party omo yada wo mo tiani ahemfo akuapemfo pocho se wo mo se MPP ya na eko na yesi NDC women organizers bi asan wo mo chairman enam nsem bi a chairman ne kokan ye sa sabi okrate na diaba ya se chairman ne se wo ye ajantrafo o se 24 aha ashawe ya chairman you na keken kan sa asem no ashimo chairman Emmanuel Ashimo nti abane sana former dental MP sisi ba minnimu ara but I say chairman Ashimo no ankasa no we ni ye no NDC for no wo Greater Accra ni bebere no abonyo so minnimu di ntia na nyo ma so na to abane man eno no ade a eguso edwen hu so hu say Ashimo ene be tu adekoka na 202 no onya asumdwie bepem ne o oho a ne fie kura nkrofo tumi kotuhye ne fie so ko wia ho ebi mutumi omkwa omfa hwe o but omko keka ne mabum saa keke no omasa pie enti ono ankasa me no atem we and dey enwo se okobiem omo ya jantrafo na we obekum ka no nkansa ono nsam ankrofo akato ne so esi bi ni ebi mu kura se Muhammad sika ba 2020 no okoche diye eka sen baby anyo NDC ni MPP baby anyo na we nyina ase akere sentia ne ese ma no chairman se omo ya shawo ebi sa shawe ashawo ashawe ya boya nsam ka ho ni bi ashawe Evradina me. Oh, chairman. Kafura. Kafura. Ti ama organizers no women organizers no me na behwe ha. Yesi anya asem ko ma hye red cell. Chire baby abetu si agina. Chire yen edwa na adwa agina saka na agina Dubai. Chire yen ne ye chire yen ase ahyawo na waka no. Chire yen ase eho asem eda hanum se ya chese. Red means stop. No must stop. Ya one more cause confusion. Now Kumasi Publishing once you can say Ghana Publishing once someone. Ya kasi yakosi yakobi office ewo Kumasi na once eda hanum secretary dia bajakpa so ne court nsensem once eda hanum say cement pricing no ena wo mo kire say ti so mo fix ya
say yes you can't hear more de ya chinchire twa na e wo se ya nyina no kope ene ntino anya dia o mo kire se anya dia ebe hye se ma ya ntumu mba ntumu de betimi aba enti ho asem cement bo ne ntumu ne de keka ho no ho asem eda no se page 3 ena eda ho no mo a daily guide de obokrata no ede aba dispatch da obokrata no ena eda manim anopai na ensam de odi bia ba pa bi nso e di ka brobro so brofo no na wadane dane no enu nti yense bre e wo ho ebiem na ohwe ne krata fa to so du mienu na ana wo kire mu se eye afrobarometer ba ye no report no kire mu ese wa afipinu ne aduonu ana abatro ni mo no Ghana for bebro bese oha nchichemu eye aduokono ana wonuma kasankasa womode wom ho obia ntimi nhya wom se chenchena toaba ema asumasi ana obenten nti womwa befura mu pem no omadwene mu na omakwa akoto aba ayi nipa wom firi so omakoma enso so epe nti eye afrobarometer eba ye no eho ensema ode atodwa eno no na ode enipadom fonyini di aba ene MPP fo amagbo chenku ena NDC fo amagbo chenku mfonyini ana ode bepi asem yi enso so eso osi GRA fo nso ani abere anya asem keto mo hwe ani mu se eto gigeye no omode eye nisuade rubi esu omani so acheso mo pese eja omutimi enso hwema ne bam eno eye Ghana yensidi no 146 billion ana mo hwe ani mu so betimi enso agege eto mbe so mo gege nkwa no te ho asem de oboka ta dia baka ta feto so mienu ensem nkyire mu enso so ewo ho no mo o kire mu se mrahye bedwa mu chiamehene abede kira woto so mienu second deputy speaker of parliament ana aja wode etudwa kire mu se Ghana se asundwe mapa betimi akoso omayimu na yakoso abo kamamika bi ho eban no ehye eye owura police sadom IGP dampare woni na panfo awmudi dwumadi o police asoye no ehye wonom nsa to mo so enhwe se womo beye omadwuma asade se na efata the daily dispatch amanebo anopai wodinam eni The Chronicle da ubokrata no ena mede toaso ede amawo na Afrobarometer fo nsam report we for democracy Ghana ho no en wono matro ede ato achese Ghana fo dodo no a enije democracy hu se mekwa akoto maba asundwem mekwa akoto maba brani dua mekwa akoto maba ene mentraba ne ewo form kra wo mu a o ma ye yire dia ye kra do so bekwa akokire se apa democracy ne womti abatro no metro no omodo so pa kratai ede aba ehon sem aba 86% Ghana for nkwanti se ewanimu na price control on cement packs row ehon sem da hanum se cement ehon sen kaye ne akbrobro so krata hodro mu ehon sem so apie ha se Owura Hamid nso adwense waka na sem ne dada yan konche hanum Valley View University for NISDA Church wamakabom ama na atoshi abodin woma hye nenmunyam eho asem eda ase na ni quotation de by oyi free Proverbs chapter 29 verse 2 yase otrini ni enya tumi nya dibra amanfo enije amanfo mo hye na se no manije na embom otrimodini owidini wonya tumi a amanfo hye na se bra papa wo mukam omamboni adwomboni ni okay obi ada ne ohuriye moja mpa ni tirim pese mi nkuminya ofomo afa okoka o se ye ntie obi a sa nkrofo no betena konwa no so a omo medi paso ho hye yesu kikam sidi nitimi ye hata na dollar no so tu moja bozo enimu nipa no aye mobo untimi nto jeni untimi nto ntos wakono de nyina ya boni nyina asenuam ede ne agye ya chitumi
Chronicle no this house me buy one. Inyo. Any yeah then I see no pay. I think say me kan na nra. Sa asemi me kan na nra mu ba ko. Say so nipa boni ni di o man so a. Nipa na wo man ni si apene e. Afia san bo quotation ni biom. Proverbs. Proverbs chapter 29 verse 2. Enti quotation we binum na be a glow. No am dey bomb pie no. Na come be 20 you know. Mama time we be na no dey bomb pie no. Oh ye nyankopon. Ji wo my gun. Oh de dia waka di ye. Oh ye nyankopon. Ji o my Ghana. Free etimodinfo nsem sanse nipa boni ni oh I see Proverbs or in some nam papa nsem ho why adie ti dia chronicle semu ebenim nura abia dia obi adi ha o obi anya obi abribira no obi antumi abehuru obi ha obi antumi nya obira hwe busiafo the analyst was one so dia ne dia ne nsam ordinamo no o kan sadia senefata onsuro bia no so onye yiyimu na esoro onom no eno dia todwa akire mu se yemma special prosecutor akwanya no onye na dwuma sadia be obetimi akon ade atia ketahye dwumde ne proye na ho na ekasa yi ene egise unya daily analyst no ho nipa kora wo kasa yi wo se eye Eastern Nzema Traditional Council so kire mu se wo mo mahene wo mo mpani biem amo mpani biem nti ene wasem da boka tai enso edi aba na owie wo kire mu se enka buni mantamu no di amade enti a nipa bope so ewo ho na ebi nya ba bi kura ntia wose ni nyina ne se ya anya ntotuye ye nka bumpuni mantam ni antikyire ni ye panfo anhyɛ da mfa nneɛma ngu akwan so se wei ɛwɔ sɛ ha nipa fa ɛwɔ sɛ ha no ye digwa wa ha ɛwɔ sɛ ha ka gyina ha wose sa anhyɛ na anhyɛ da nkɔ so ni nti na we nyina ye hu no nti ɛyɛ engineer bi a agya ɔmfrɛ no Abdullahi Mahama ɛna ɔde sa ansɛm wei enso ɛto edwa na afro ene mu nkomo de nya asem ketwa efam ba bi nso so wode ato a wo kire mu se abibifo ana ba bi mam ya no mu a adehye mako ha gichemu no eye aduosia enson wo mu ni se wo ma empanyufo anase wo no maban no o ma di ncho eba no eko a ye ko de ati aketahye dwumde kankan ne proye mu a Ghana ye number 1 ye di ncho popla ya agisi ye kon so omboa wo kona na eseyo we ye dipia ka ti ho asem watwa mfonyini bi a eja edom enso ebi didwa ebi so fro shine ade a wode ata asem no enso so eso na ambulance cases no edaso ada ho na ochem se court ahyese nyankopon ya adwuma November bosome ne da etoso dunum won behwe na asem no won de ne ka no aba awiye na afia temuafo nso so esene gina ye ewo ho enti sa ambulance case no ho sem da bia ekeka kono no ba ko ya ka hu ye dika de ama dada daily analyst amane board nam eno no the daily searchlights the obokrata na mede to asui na owura bi eda hanom say ni din de kwadwo eje daako yese kane no ono na ye minister for local government na nasam wa woka nyada ne se emprempren MPs no cheso munye serious ba ko say emprempren MPs ye hu omo mrahye bedwemo no wose cheso mu bibi na bone bi ene se ne omo ye wo mu ho no nkire se nani kwa akra se de wo mu ko ho mo amoto abade ma wo mu nani kwa akra sanse adwuma eso omonya no de omope omoboso ne omankwa na omoye pani asem a wode atoa eno no
na munsem na ya fafa dada na yesi dengue fever no so wobetumi abo ho ba free entontom ho a nya de bi beka ho ti yesi doctor gbene na kana sem ha se fever na aba foforo no a ano odin no bo ho ban ano adura ne se wo fie ho be prapra ho ensuo tata ba bi a yiyi titigatem na mafie wonya neat udi ho nia dengue fever said your friend be a nya de bi beka ho no wabusua enu nti ho asem eno no the daily searchlight anape abusuafo ya de Ahenkan newspaper na etwatwo de amawo wadaroma Ahenkan newspaper no ope ensem ni nyina nkyere mu ano akọ Ahenkan FM online.net na watima ahokenkan ensem no ensoso ewo enomo na wode eye anka ne Ghana man panyi onu kura ye frankatuni de ma eye ndisi amanyuko no ra John Dramani Mahama emfonye de ato mensa benkum so saa ana wode eye Ghana man panyi abedi kire ono so eye frankatuni de ma MPP amanyuko no Dr. Alhaji Muhammad Bawumia mfonye de ato mensa nifa so na ohwe eye owura Bawumia ni mfonye na ase a ana wode srepers bi agu ho ana owura John Dramani Mahama so ohwe ni mfonye na ase a wode shoe kama wode Mahama betoto Bawumia ho a sa isi asam na ye twema mentwe atani ateke hinka na ubo wo eye ofonse ayire bia bato mpesua so achemansa mansin mo kyerem se NDC amanyokuo no isi ade munjuo emunjo kra na omo esrese ewo sempenfo hwe na basabasa ye bia abaso ho bia no ombehwe no musiesie te ho asem de bokatai e de aba wose afimpiru ne aduonu na abatro no emani Africa fo womato omo nsa de afre Dr. Bawumia ene owura John Dramani Mahama se omo ntrase niam obia akwanya na online nimdie adi efa nkyere Ghana fo nti debate no asem na omo kan o to ma Imani Africa fo so debate no be yebi ena se IEA fo so omo so be yebi ene anya asem keto be yire se na Ahenkan newspaper no kan sene so se Afrakoma Community Hospital fo aso ya sene sanso ena Castek Susu Ventures so aso yen asene ewo eye sika fam ti wo so pese wo so eye da oboka ta no so asene a na wo so wetimi abomoden na watu anamon na etimi aboa kama afi eye intertown soccer game no eno so ebeba so ntia no ahye ne so de amame anya asem ketwa achem aboabo achem nyame be kire achem bieni achem dwaha achem eye batabi ena achem bantema nti sa ebi abeka ho ebi abeka ho omo abbo omudin no so ebi nso afim oh okay nti asesa ne yeah ba nyame ya domo a se wawie ma wie okay nyame ya domo a on the 3rd of ebi se August said you obeka ni bia ena dwumadi no ankasa eba so wo achem batabi ena eba so enti yegusu a ebo adofo enkaye se nyame ya adom a ebesi mi mene da na saa me mene da ne de ye de batabi kuru no be ebebo yebo easy ye de hobebo yebo nti ye to nsa de afro bia so womra nyankopon ya adom a 3rd August ebesi Saturday eno so ye dwumadi nyina ye de bekoho na fitia no pa no akopem bra ye be wie no na ye de bibia hyehye so kama enti said ye kan ye be ma jersey ye be ma trophy a face scouting team be fi Kempon Academy aba sa pepepe ne tie omo beba na surprises ne doso empanimfo a yate se omo beba be bo afa ho no me TB I was like really you know me say omo ba because omo believe in say community ne de was say o show botumi bam I was see nyina timi dododo ye ho then e betimi aye agunkansie sei no tumi de nkabomba ahead of elections ye kwakoto no afi emu na and on that note so my more
empanimfo organize sa democracy cup no yera urban waya ade pa yemo na baso wo hwe anije ne nkabo mu a wode aba waya ade ba me one thing ade bia me kan say ye MPs no omo nya atamfo David meti me ka cho say MPC bi wo ho no mo a omo namfofo pa NDC MPs ana meti mi so ka cho say NDC MPs ni so bi pa no wo mo namfofo no mo pa MPs omo nya atamfo but mimi problem am wo mo ho ne say mfoni ya na mo twa kwa abonten no na ha adwene no eno ne me problem am wo mo ho aso mo twa mfoni ne kwa abonten te say omo nka omo mfa hansi ha mi hwa entesa eno ne ya ne ha dwen se me da me kai ayi if that them say communicators said the ball issues omo be omo na say hey omo pon omo tena ka ba ko mi na eko yeah na ba ko kra ba ko timi ma ne nyonko lolo fe no so de ko omo nya atamfo say na na am yesa omo nya atamfo am betra say de mo ku ani adwuma no wo ye adwuma na be ye be wie be adwuma na be kwa akodi nkomo na ya no so fo so omo etie ofie no bo so omo so twa omo ho ada pa ese hwe na ye wi aye nyina ye no mu nyina akoto nsa didi asesa na omo esi fo akọ ya na rehu okay mame mo Ahenkan newspaper adwempa ni omo akaka ho ehye mu nsa ma ya ade if you design it to say what you hwe design aya kama pa nice pa edamufu na ene no mokokofa shoe ne slipper no firi hemfa jakusi nsa wonso mo de nsem bebo jakusi nsa no kwa kukusi de dis adwuma no so compare amani ya Italian shoe kwa ani nkusi bu adum na edi say nsa no I see why are there ready yango edi hwan de ne slipper ne hwan de ne shoe so obia mahama de na shoe so mfonyi na wa de ndase ena your penny de so slipper ka se ka mo pe yi de watachi tankuta no abia tribune ready yango asa professional fedodo my idea say ye posti a comment aya nya fi ho no mo ya ade pa but one thing say na bi mu bisa so menya bi ato na say hwe ide bi aya de ba ya na a limited edition obenya bi wo Ahenkan FM Facebook page enti okwa Ahenkan FM ye Facebook page ho a obehunu Ahenkan newspaper no fe o ma design a nice one kwaku anim kusi bu adum and adwempa hene so dia no akwa Ahenkan FM online.net opese wo kenkan ya na wo ko .net ho no omo meso yas no meso yas ne a ombenya hard copy na to sa na wo dia akoto ho because ye ni say ekipu wo en archives mu enti monkoso a na monso asene so hu obi di bibi ba na efese ya no support but ye be long ma be say baby am free baby am free no wono de okan kwa say na ye chantum ene ye chankuruma ona eba no ene ye cheje ne bejene de baby o bejene de ene ye chabugo ya eno nko a sanso de emfa mu manyo receiver so ejinka sa de fe oyu adon na nka kama pa enti ye mo ma baso enti companies no mo ye mpatam hia no mo omo so betimi abana sure ya no pa bia said ye ya ne aboboso ama mo kama ntimi aboa nyami nhira mo na oma mo nimde ne bebre na mo mfanye colors na nkasa re mi nim onipa kora o share that che mo say ayi kwaku ankasa no so ye ono visual o ayi no enti we put it to use pa wa ya de kwaku so me otimi ebie print press cra wa ya de kwaku ani nkusi gwa enye ba akon kra na oyi ho ade we so ya de pa enye ba ko be odawase de asadi mu ya de said ye ono chairman kwa na ya de so ono no wayi nanim ayi we di she obi ape na me se wo pe na wo wayi wanim ni yanka oyi nanim wo hene ni
na say afiade ya wiye gum so yi di mu akotene kese minim say na wo ba o ka kire wo se mi ti o ba ga dani wuju da so wo kura mpo na utimi kan say wo ko fie nyina yi yi akire ja chiro ofe chire nyame no di adwuma nso wa chiro ye pa wa chire adwuma anyway nso a good apprentice oh yeah dear ne kura kura say nyisia na wọ́n sùn ẹ̀hún akásọ̀ bẹ̀ pọ̀ akásọ̀ bẹ̀ pọ̀ ẹ̀ sukuu máa ń kó bi sukuu wọ́n ti yẹ ọmọ mu kó bi yẹn nyinaa yẹ ni mu ọmọ yẹ ni mu ọmọ yẹ ni mu ọmọ president ni na bi de kyerẹ nyinaa ẹni ẹyi sínú ọmọ sáà wò hebi a òhyia wọ̀ ọ̀bọ̀ ojo ṣe bíbí sáà ampa ọmọ wọ fire bi ọmọ di yẹ sábà tí wọ́n ti ẹ̀kyerẹ́ aṣọ ntu ọmọ bọ̀ bọ̀ sẹ́ẹ̀ hwẹ́ no ẹna ẹyi kwadwo baafo almost ojo se bibi sa busa ko bi ke ogede ma uni ogede no ba kwa je so sa ya ka wonte o sa na beka kusi so we slow guy no tell how can say easy I see edi kusi o ma fo so ma fo na ye na bra ye na bra no mo afi wa easy anyways enti nyankopon ya adom nso a wo kena efitia no pani nyina me ne oba pa afia ye be koka ye wurawudi ankan ho ewo ayi chebi na ye de nana mfinhia aduonu numu a obetena akonwa so no yɛde ɛho enkomo de aba afiri chebi honomo ofuri pani ahimfie na boboa na no hɔ a ɛna dwumadie no yɛde efiri beba anopa no akosi anwumre ti ɔkyena de afia wɔ adwumayɛ afia wo kwa no atai sɛ banku sɛ fufuo obɔ ni pirim o tiam ha wo sɛ wahyehyɛ ɛna wo tiam eti yakopɔ yɛ adoma wo kyena yɛde saa ɛyɛ special coverage no ebefi ofori pani ahimfie ɛde abra Ahenkan FM atiefoɔ ɔkye hene ɔsaagefo amu atie ofori pani ɔbɛtena akonwa so mfinhyia no aduonu num ni nti yɛbɛkɔ hɔ ne akɔfa saa coverage no so de aba akora bɔ no modern 25 years why ade nyasem ketwa why ade ɛna me na de ba kɔ yɛ me fɛyɛ otimi chia school mofra no na ɔkye omuska Ocho muska. Yes. Ocho muska sa akeke. Omo muska. Say wonu omo di agro. I think say what taye. Taye obo school for na no. Omo na ya na omo muska. Yeah, na enwuma sua mu no. Yeah. Enwuma sua mu nso no mehu say wa bie some special schools bi a. Okay. Or de boa adesuafo pa. I think say akyen ase akra ese bi ba ha. But the way oche mine no nso tie no me nhye da hu so ase tuto mu o so ba chia si o se ka ho ba bia be shi ena wokọ odew ho nso no etwere so odaw na odew aha eho ka ho wanchi eka ho bata bi eka ho the daddy did the musia emre bi na obi kire mi mu ebi anyame adom a wo kena ye kɔ na yenyampanifo na ebibisa wo na o matimi akyekye mu sɛ ye ya asa o mo de damu saa no na obi bɔ mi nkyire mu na obi bɔ mi nkyire mu no a se bia omo be kyekyekyere no because me say me krom am wo no ye fro asaman asaman kasefo omo na edi ade wo ho saa ewo kuma ase omo na kwa chichire kuro no nti aye achima sama kese ya achima sama kese ti no mfa na ye fra no asama no oh okay but asama no credit sanso obaako wo suhum samata any ayi ntem ho yi omfro sen kra
enyinam enyinam ntem ho no wo de konkoko ne fro asaman tamfoi okay ebia o na be chichire ebia o so wo ayi links bi dia asem nti amamre de ye amamre de ye na ayi me na na be ko bia na ona na ben ya ona na ben ya ukrum otumfo ya opem so minimu ara but ebetimi aba so no de obaaye okoye ani obetimi aba nti obetumi aba so moto omo nsa frɛ no dia so moto nsa frɛ no nkwa de obetumi aba ma nto nsa frɛ no kra no a ɛna minim sɛ den obeto nsa frɛ no yeah sure ɛna na nso so around akra tu kwan yo but minim so waba dia after say omode papa no ko no yeah okay tu kwan but minim so waba dia okay nti ebi obeba okay ɛna ahemfo akɛse ne nketewa ne nyina obia beba nti ɔkyena ne de adagye ni puso okay nti sɛ wo pɛ fila no sɛ de nneɛma bɛkɔ feeling no yɛtwa mfoni ne de akyerɛw sɛ de wonsu gyina hɔ a ɛyɛ na wo de ato ahenkan efitia no pana kukusi anwumrɛ ampanimfo betu apɔ ɛna yɛ nso so yɛbɛtumi ɛde asi asɔre so okay nti nyame yɛ adom ɔkyena no mo nyina fa efidie no to ha na yɛnti amamrɛ ne amane ɛwɔ ahenkan 93.3 okay abusia yɛde si okay sɛ nkyia bi wɔ hɔ no mo a na moatimi de atototo so opani accommodate mi nua bɛyi ma me na yɛkɔ UK sisi a accommodate na de ne kɔ o tap take it down yeah ready mo da bio enti ba cha o tap take it wo no asela ba pɔ sa akwantuo we no na wɔtwetwa mu no ɛna wɔsɛn ka mane kɔ ɛna me nimu ho mane kɔ so small UK da bi kro ma wa kɔ no se ɛna me nimu honhom a ɛtisi de no ɔtifidie no akyi ya mpon kra na mawuli kate ade na me se kate aden me di ade aso ade so ayade osima kate no eti ɛna amaka yi abusia nyina etie baby atem din yanko UK obapa na you can find on over one only maybe obegina don't worry as a kwa da bi etu no den here oni maybe obegina ai ya mini option bia what you no see as you hwe enti eja UK food baby atem din Daniel michia okoima okoima oboima ene me de michia no imanu amankona afuna mu atomi he ba ya mumi anu nyina ga mbe ko na sa me fisa o se da asa ima bi andi ko ima odi obo ima okay ena na mo se Manuel aba sa eni mo nya na yima eti echiana na pe hihye ni ye ne ye mu odin pa echiano wawie ba twan ma wie sa echiana se bibia nka ho bi me ba cho de echiano a eni opani kase ye nyina ye chia wo but me ohun menim bono mai mu na ahwa mekwa kwetena ho iya eno kwa na meka no omo ta tu kwan ho di omo fa kwa because omo do omo nje se ya no mfuei omo di ono no kwa obebo body si odibusuani ba ko beko se mon kwa na meso nje omo di but in my life from SS to baby amaduri se benya bunu ni a bebe ware oh if another nkomo ife yi benya bunu ni a bebe ware na for so wale mami oh okay okay jamai okay tie o na some dia wale at times adai ye bia ne yankopon no nam yeso kasa kire wo sa kwa wi na be sam ko ware na ko
Nana kwaro. Eyo beni no nyanko yo. Onyanko yo. And this is a Tamisumiya. Ayo. Kwa no mawale. Yatia. Enti ka bono de no. Dia na making. Like bono fo no. Oma boa me. Oh yes. Enti we di bono ho adanse. Okay. Na me die. Okay. Because me ko SS. Na mo nyonko bi e very bright kumi. Oya bunu ni. Ona na tuam school fees mami. Student too. Yes. Say twa no hu tua won so de. O say tuam school fees mami. Me kai say me ko SS na me ni chop box. Na me ni nyina wisu chop box ba ko. Eh yo no na dia. Me we SS. Me ko tena fie kakra na me nya adwuma nye. Bunu ni e fa na Amankona Collins. Amankona Collins. Yes. Satia tom ha o. Atia tomu ha. Enti yanko. Okay. Me ko ye adwuma wono e kan bi na adwuma we me ye. Ebu wono ma me ya na on se adwuma na ne ye na income no en sheda nya yi. Che wo se me pa another job. Se de be ya menya sika no be ye yi kakra. No wa hwe akira ma me. Na makoye nkotwa job o other side. Oh. Obwa sin ne. Se me hokura kire me amefre na Amankona de atum. Yes. Nti bonofo ne de me for mu ni agro. Ai, me so me for me omuni. Unya bunu ni a. Oso oba ti o. Self to we na nkwaje wom. Me dia bonofo die. Ba boa be. Bababe. Eti yamishira wo. Yamishira wo. Me ka me bia ka me to asabli ka me so me ko. Come no back. That bi amaka kwotena ho. Amen. Bono amaka kwotena ho. Omudo omu ntisa ya anum fuyi. Pese mi kumi nyane ya nyenkwa da bi. Okay. Ti. Anopai bonofo se beni so adansi a bedi afa be ho anapai. We ga adansi dia keto. Eya se keto. Se wa bra na wudi adansi baby atemdi se wote ya. Na ye pe enkomo no emu atie. But woye ara. Enemunne. Woye. Sani wadi nkomo ni bia ya som sa. Eti opani Amankona. Baby a wo bi awrade nkyere ni mu nkyere wo. Amen. Wonye wadom. Amen. Yen ya ha ne de ebetimi ya ne se de mpaebo ne beta wachi. Sure. Chon. Nye ebetimi ya Ye drink konsuo ma. Yes anu sika kra ya de aye hata. Enti form ha ne de ye ebetimi ya ne ye mpaebo. Mpaebo ansa. Yen de ye mpaebo. Te awrade nka wo ho. Amen. Na dwuma bi a wo ye bi enye yi. Sure. So na ensuo ne tonu a ebu fa ho no na enkwaje e ba fie. Amen. Ai, and that's my hand me over. Oh yeah. Enti openi onyame nka ho. Amen. Unni online kura no e be tag o. Hashtag wo so be fe. Hashtag Amankona. Obia. Mo swa ko pebire bedru ne ho. Open ba wachiche mu a. Swati ya. Se na ya transfer. Na ne tie ne say se wo yet to say start and now we post to be na a hit with target ya. Asa wasuma ekutie bi e de ato ba bi na be kwa hwehwe mu ana ne awode pem no na behwe. Adwuma na si enti enya pem target ya yet form ha yebetinka. Don't worry. Ebe pem
Pim soro ho no. Green light to the best. Pim soro ho from ha bekeka. Don't worry. See ye nine so na what den you. Abebuongua. Kobike, you said you down who had. Come on, you enemy. Yeah. We dear, and your Juma and a Cassipani, I know. And the Juma may buy no Cassipai, woman. And the other Bam Swano pay. As about me, and they are coming to this year. I come to this year. I'm saying, the other Bam Swano pay. Eti adwuma na kese pie woman no. Maybe. Eti sia kra yebetimi kura abonwom ama no ndu abo. Omba ho. Ma me na wase. Na ye nyina ye na ne ye homra ye ba abusia. Ye ba ye to aso. Oh, you are. Question Brody Bessie. There you are. Yes. Ahenkan 93.3 FM. Osia dear yo. Yes, yo. Ahenkan Intertown Soccer Fiesta. A Basel live. 3rd day of August 2024. Achimbatabi is the venue for attraction. Me say, nipa beba papa. Afeti participation teams no. Achimbatabi. Achimbieni. Achim asene. Achim abuabo. Achimu dan kwanta. Achim nyamebechere. And achim gwaha. Na unim first match at form no. Achim batabi ane achim bieni. Achim asene ane achim nyamebechere. Achim dan kwanta ane achim abuabo. Gwaha. Egna standby. Na unim Kempon Football Academy at the Scout. Ababa we play on modern ball kosro. Utriya ya una okron. Eye exhibition of football talent on the 3rd day of August 2024. Ewo achim batabi. Nana batabi he ane ne dom. Edom enunyam ababa tayechi. DC Honorable Alex Inkum. Honorable Kwame Abuaji AK Oluwa MP for Asani Manso across Abato Petraso. Me say Edano Ampa Bega. Manaji trophy no. E achim bia ni anaza achim batabi. Achim bawa som sekwa. Dabi ebe na achim dan kwanta na eje. Achim nyame bechere. Ene achim gwaha. Me say obia nyo obia. Fixtures ninti ye bewundi oye kiko no aben awo ball bom. Bra. Ni enyi skills. Ahenkan 93.3 FM. Ebobo Curtain Razor. Udi anka Kwame Abua. Position number 7. Me buka bona eye go. Sponsors Akunfi Roofing Systems, Danwook Enterprise, Angel Bakery, and your panel show, J.A. Bani Company Limited, Buying 20 Disinfectant, where they are Jibebia, and your 3rd of August 2024, Empire Ega, our Achim Batebi, we a Intertowns Soccer Fiesta, about Hey, Efia, you watch papa. Bra, Nancy, Yadia me yade, and you don't for being a chair me, kumi about here, and Casabre, a dibone. I don't know, I can't want to be Anna. Bia. Kumi about tea, dear, a bois, Emma, and Quamo in Pedrium Jan Nasu ye, Nesenia, Modin, Ecutia, Rahudua, a one Pedrium. A tea bag, and a pebia, we back with 2 so shemwa, military base do ecosidum and terminal, now one nom, and ran so sad, but what did you walk and if I do pee, and I know Kumi about tea, Nibi, I would you want dance here, or how would be a one Pedrium, Kumi about tea, a bay if you are Shannon so say, or bar pin for, or be a Makodanu for, and now Koda in Frisha, a dudia, a dray won't be and numbi. Ubenya, Kumi about tea, a biato, I will be our tone row, a hoodro. Kumi Herbal Tea, Yesumo Herbal Center, and San Adwuma. Dr. Paul Kumi Minta, the Dasuyano. Wait me Afreno, it was 0248 716402, 0248 716402, and 0503 785656, 0503 785656. Kumi Herbal Tea, a immune system support. FDA, AJ, a ready and atum.
Adwuma we just many who dance and Adwuma for bropa. Metre hunchu capsules. Abada why makana be kaya new. Hunchu capsules e wo hon mo a. Entre ma prostate enye kese me hawo. Omafo amodun so tentem. Mo amodun so a ne mo yam ya. Anase mo ntimi nyonso kra. Bodun so ne mo hihye no. Obo ana Johnson kra mu apai bienu na ya bese no ho. Obi so hon mo a. Johnson de tenten wan kan ho kra no ya Johnson gu no ho. Ebi so Johnson kra twetwesi. Sama ne hunu woni mo nyina. Ehu muaye ene hunchu capsules. Menya no mama. Ya ma ne hunu ba ko ye fichi kro mu nsam. Na me sei Araba Bazen pills ajeme pa. Enti me kan forma mo. Sa wo kwa fichira. Wa ya sitimi hwe wo sa na wo ho meti. Eto da bia emoja ni timi ba pi dodo. Ana kra se bia na twetwesi. Ebi so kra de emakra. Emoja ntimi ni mu afusa ne yie. Eto da wo kwa kra mpo no sa wo no ho kani be hia. Wo no ni afichi kro mu ha wo nkaye ni nyina. Eho adro. Ani Araba Bazen pills. Araba Bazen. Ena be ma wa your best man na opese wo ye no. Odan ko LB Amuafo. Na Twumesi Kennedy Drugstore. Well Green Pharmacy. Mama Doris wa Asenfosu. Francis Mesa wa Asenfosu. Frank and Doctor Pharmacy wa Esekuba Dobembra kwa. Anabu to afre Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. Ohumkan afasha no adru hobium afie ohumkan afasha no yesonko ne sonko a eye ne se eni yewura osagifo amoatiofo pani oche emfri hyaduo nu mu obetrofo pani adwakase ne so ahia pepepe ne santi ehyehyaya achiame edi agu akwan mu ene didi sui yankopon ye adomdom ye ya 16th July e branda edi animu yi na nanom beko akwambo anopa na nwotwe ade achi wukuada esukufo nyina beto sante akọ ofo pani fie akọma yewura osagifo amoatiofo Afrishiapa Asanso Achenija. The Fiada so 19th July 2024. A live band music. Ewa Esakesieso. A brand new year and you rain on song. Adiachi Memenda 20th July 2024. Sadanu na ye ohumkai Edabokesien. Yera Osaji for Amotio for Penny. Ebetra Esakesieso. Amba Ochimani Ghana mine. Atu Santi Abemayera Osaji for Afrishiapa. A brand new year and Opanon Dubrim. The Shanti. Ye two Safra Ochimaima. And the Ghana Mama Yasamunya. Mo tue yemfa odoni ahokeka sonko enko chebi ne yenya enko di ohunkan afahye no ocheman chiase o ocheman chiase ocheman yenhwa ma no nsai One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Yera se watwen yen ama yakwaji aboafo nkrato abaye to aso maache eno eni dwumadie no edin ofre me obuoba ofori amanfo. Abusia ye de nsem bebiri no ade atopo no so a ye badwendwen ho. Ye bedi ho nkomo ye ne mpanimfo nso akasa asie ye kobo ma homanum ne yensa kan wo mo a ye de omo beba na sa nkomo no yaji enchirimu ahodo bebiri no a die di kan Auditor General's report ba abonten na abonten e ba ye nsem wo mo de beto monten suo nyina no na wo mo kire se nkwada ye no anuane de ma wo mo ewo ye nsuku ahodo mu me kire primary fo no free chocho no akosi primary no aye no aduane e de ma wo mo no na report yi kire se aduane e de ma wo mo no enya de ye papa aduane na hoodin nim aduane no udi a utumi kura asan ayade so hu na report no ba abonten so no ene nkrofo bebiri akasa wo ho a kyerɛkyerɛ omadwen a ene eyade a iku a wo mo enua enuane ede ma emofra no ye frɛ wo mo School Feeding Caterers Association kyerɛ sɛ Auditor General's report na ba abonten a kyerɛ sɛ aduane omo no ade man kwada no enye honsom no omo kyerɛ sɛ nokure bia enim kure nim aduane omo no ade man kwada no omo kyerɛ sɛ ahoɔden wom omudi ebeboa wom sɛbe wom nso so mma no bi edibi enti omo ntimi no aduane ba sɛ bia sa keke ebiri ba mu ne yensa ka empanimfo enu omo ebedi mu enkomo ye free hono mo a na ye de ani nso so e de akyere ba bi foforo na yakwa akokan hono mo nso asem National Health Students Association of Ghana and wo mo nso kasa wa he yo mo kyere se Ministry of Health e wo so otimi address rotational nurses wo mo nsem wo mo amaso na wo so otimi hwe na oka abusia ma menkwa ahoma no so sisi a na me ne owura yere Dorothy ofori sapon
ɔyɛ Ishanti Regional Secretary Edema School Feeding Caterers Association yɛne ne nkɔtwetwe nkɔmmɔ ɔbaa pa wote Ahenkan FM so ni maakye na umpo mbɔkɔ deɛ yɛde awurade ase anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn a Auditor General's Report ba abɔnten na yɛnya ne nteɛ sɛ mo kyerɛ sɛ ensɛm a no ɔmo ka sɛ nnuane a mo no ade ma mmɔfra no ɛnyɛ papa no mo kyerɛ sɛ nokuri bia enim wadaroma saa na maka no a enkyiremu ne sɛn dawase pa michia woni wotie ko nyinaa no kwasa ma ewo mu ni sɛ yebu ofi ebi sɛ Auditor General ɔyɛ adwuma mpo Ghana nanso wei deɛ oti ebi sɛ sɛnea na ɔka sɛ ma no de gɔgɔme anaasɛ nnuane apɔ na nye aduane ma nkwa yɛdi ntum ebi sɛ yɛn a yɛnyɛ nnuane ni na yɛyɛ abaasan sika ne deɛ esua nti sɛ Auditor General yɛka sɛ aduane ne sua yɛsua so 100% aduane ne sua aduane bi akora bi na osi mbɛ no ɛnso no ɛno nti no yɛyɛ ne sɛ ɛnso no na ne maame anaa ne papa de bi asɔ no so na ɛnyɛ 115 pesos na ɛbɛsua akɔla no nanso aduane no yɛne a nkɔla no ɔmo ngya baako kora wɔ kyɛnse no mu o yɛn tikyafoɔ no mpo bi de ɔmo bɔɔs bɛsi so wɔgye bibi yɛn yɛn nso abaasan no yɛgye bi ɛno nti sɛ ɔka kyerɛ de nneɛma apoɔ ne gɔgɔme a ɔbɛi adabraka ɔne yɛn di ne yie yɛbɔ ndwo so mene wo ka sɛ yɛahyia putupuru no nhyia mu a mpanyinfoɔ ne nyina ahyia mu a ɛne mu media no ahyia wobɛte yɛn nkyɛn wie papaapa ɛno nti adabraka yɛngye ntumi okay but sɛ woka ne sɛ yi a Auditor General no nso so sɛbio ɛnyɛ nkwadaa adwuma na wɔn yɛ ne hɔ nom saa wogyiri sɛ ɔmbɛtumi abɔ mu tirim de biribi abɛto abɔnten de agu mu anim ase asa akɛkɛ nipa ɔsoma no ma ɔkɔ hwɛ saa deɛ no ɔhaha n'ani dodo ɔka mmɔre ho asɛm yɛn nyinaa yɛyɛ mmɔre wɔ fie wɔntumi mfa mmɔre nyɛ aduane a ɛngo through fermenting stage ɛwɔ sɛ mmɔre no emu ka kakra emu kaba bi na ɛsoma no wakama ama no dadaba bi na ɛsoma no see enti ɛnɛ no mu nhyia mu